extend the anuanom na wonu nyina nso ntie bi na onhwe bi me de Krobea nana Yaw Asante na ye hwedwumadie no ase a ye hyase Afrika se bobema no so sabre afi himane akoso agye wa ye krado ensem hodo a eguso no anuanom nsom akwayadase ebusiafo no den so yasanso atena se biem ewo Asem Beba Dabi kase yeboso a ye de nsem hodo babasom na ye behase de free atwoma koforidua arewosem a asie ne se abrantie bi akofo ababa wa bi ene netie wo bi a wo de kokoba ye wakwa hunu se wo ba no amu eda bema ne damu a wo nsu se bema no mom ena edi ne se adwuma no afa ye bakwa LGBTQ+ ho nsensem na sase ya no abejeku a wo na ehwe wo nsensem wo magane ya mamra wo nsem so enra wo tena so ewo mrahwebedwafie ama ena panyipa ya wage agina mu osabe no ye betumi age atum abanban mra ewo mai mo lawyer Moses for amoni dia todwa wo se wo mdo manso atete se nipa bi no mahyase a one more sponsor se ne be ya LGBT no yentumi nyintum ewo magane mu na mu kiremu ye de eba besom adenta security court no akwasetena na court ahye se akatesi a wo ne ma mesekan no yenkwa hwehwe na dwunum esansa akatesi ne nsem bi omo okekeka no esisi so yie sana ewo ensem foforo mu nso no won ye eyentrumuntu ewo magane mu hanom sa na se ewiase no enye se de wo mu na mu eyesu bi omo ba asasi so ebefa na opanyin yewra professor Kwasi Osei ene de sa ensem yi ababeto edwa hyenkani bi nso yese won kwadam emfie ennan ni nyane se wakọ akwakobokro no afoforo bi eka ho ene atena se a yede babeso mo se premto braka se bo aboantate wo twasu a na odama ba sisanse baba na de beduro kase bo no ebe ya woda enumekoi ena so yasene Samara Company Limited for ekutemum na kofa Yaw Chako toothpaste ede aba eya pose papa kane ane ade body tire ne bidie de twiasem yase yefita no ena ya na befo kwan so eye kama wodi twusi a etise body tire ne bidie no a na ese wa oni tua eno ane se wobenya bi ato wo komonten so a ba bi etonto asem na any paste bia wo so pe Samara for de no Yaw Chako toothpaste ye wo mu ahodo ye onkoda de e wo hono mu no so eboa mankoda sen eye fe akoda bi wo hono twetwe ne sia na moja eba obi nso wo hono mu a enka wo nanum wo pani aso wonya bi na de twusi akopa kese no na de ama emofra no wo pandudo mu afre wo 0246 864 798 na vitamin champion so ne ye kan for dia man kwada no abata mo nhyane so se vitamin champion dia eyama kwada no papa akoda bia nyini mu be ye fe obeye strong ankasa no abongoma eye vitamin champion no anu ohia hyane so se o ma hodo bebre no aye regular so yamko champ choco ena fe champ banana nya na wadwama so wokono bisa wonsa ebeka bi wani nyumeku ahodo waso se ne ye de awia Asem Beba Dabi kase ebo eba basom enuanu mienu ne ya chiatwa din ene akosia eje wakwade mene menuaba afihima ama afiye ensemni Asem Beba Dabi asanu dia bana ye hyase dia free atwoma koforidua atwoma koforidua ewa atwoma wa bia Jan of Mansini mu Asante mantem ye arewosem a asie wo na busuafo ani enyan abrantie bi ya wakwakofa ababa wa bi ne ne tetwempena sane ne nemafo beka no so wo twempena wo hwehwe ne su ne ban ahwese dache wo betumi aware amana ye ya sa pepe bia na wo mbienu eye na remo kire se wo ba no kora no wo ton pa no ewo kumase adum enti wo ton ne pa no a eduro no mra no akọ ma ne fie no akoye nuane nkakra no wasan so ekọ ena no memenda ye atwa muwe eno mko hu se edan ya wo ba no damuo no pampan be firi mu eba eti efie wura ye adan ye ne dia no ebopro no ka pampan di enya kura pampan kam ye se asade bia ahye damu ache na epro nti wo boya so betimi abupro nani afa wo mu bupro nani kokohwe ya ababa wa Juliana kirewa dako ya wono na kodonku ya te dan mu no won makon so oba na mu eda dan mu a abusuafo wo pro won ma pebe ma no soro penefom a enya de a wo mu ehunu na wokọ ye Facebook won YouTube ho no mu a ya de videos bi ene pictures bi kwa kogu abusuafo ko ye Facebook a sa ababa wo yi aye kan ho asemi ne videos ene pictures ena ye de ekwa kogu kwa benya bi ahwe aha oba no na aba beda so no sameka said ye watina no ewo ensie dro ya washase a wo pro na yamane boni kwa me ageni boaten na kokoto wo kofie ho ene efiewura Samuel Edu Ekasai moma yentie no na ye eda gukuada no
baba wa ye ani e ma yi na bi e ta bra na so na ne boyfriend na you say ya oba ne nchen no na waba ni baby o na onye na chidan ni mu wo ba oba na okọ nti ta bra na waba ono ba hadwada nti ukura da na nyimra ye ne ke ni ji komo wie ya o ma ye aduane ye di ya ono komo ko ra da ya hu ni nti ya wada no pa be 5 na me na pie me no say abranche no sufi wo mo so dem a wa pie adati no e call nti yan kan bi shi no ya de no mo hwe me na da me we ye bi asi na on from it no me refi na omo hunu na bi yan te sofo ba ko na me dan bo ke ba ya na te pampan dia fi wo mo no ge ni de mu pia nti so nko ya ko da na chi ko mu se once na public Google nem machi degree and I'm a fair committee teacher and born a man no no ma from the buy almost the fair not a competition we are competition a corporate Asem Beba Dabi ni Canada wa go through no that muko tone wo dem ho bro mu bu pon ne na ababa wa no ko e bi o sha tabi mu je nyu no ti bia be tam no ma no ya ko tone no down there tabi a kuya da na nyumre na she ni street dresser na she no na she no ana wu so so be se ni sabon kunu mo na be bi e mucha e se da enti dem ho ana se bi bisa kilo mo da na o fa hu se moja bi e wo ko ya wo bi na ta de chi bu so moja ya kana ta de chi da na she no o de wu da hon moja ka chi enti ko ba omo examine bagina kanu ma fa ko omo ye ta no mu se adidi nam atwa no bi wo no ana no ma fa no ya be bi ni wa na ona ma kwa ndi ni Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM. You apart from in Sabon Kuna, who say, Ninsani Fana, who say, Afuno, and they say, such a Bakon. Ababa we can baba ko sam taka kire you give the say we need to say di manu Ababa wana ga do betina ha ya yi nya no betina ha change ma no betina ni ne de pray aba so betina ha no nya o de na julia na o wa ga ko ne ni nya ko betina wa betina no so aba boy you know the man is the band is any Pablo or my panya the band is in the gym about this don't feel around a big room side a couple I was your for way a year ababa wa Juliana Chirwada kono ne fieru ne ne kasam ekasa no wura Samuel Edu na wo ko ye Facebook on sesi ye ababa wa ye ka ne wasem abusiafo hu kura wo se ba fema da woro ma wo bi a usuro no enkoho nkonkohwe ababa wa no eda empa so saa na ne nsa no ne nyina aka atwom te said what dan nchemu na ne mienu aka abom na ne nsa no so aka abom na ne nsa no eda fom en woda mattress ne so ewo fom na ara ho hwese ne ababa wa ne bod ne sitie na huhuru no a yasemu was for afraid na one machine hwemu ase won mo etu de ukọ Facebook won mo a ababa wa ye ka ne ho asemi ubehunu sane ye ka no wasibia huhuru edi afa ye kwa adenta na adenta security court no akwa asetena akatasi a yede ne kwadina court wadaka mu no wono akasa twese kan dia wone maame kwadu a yede ebo no anyina ene se wa wone maame se kan ye bisa na o se ampa enchire mu ben wode ma ye enchire mu wode ma nya ne se ne maame ne ware ne sunsum mu wada na jo na ne maame ne na ba beda eni o se ne maame ne da pa enti na wo so okunu afiri ho no mo na wono akasa gye ne mfonso atum wode ne mfonso atum na court no se da bi ansa ne yebebua ne gisi akwahwehwe na dwene mu na yehunu de ha no esanse akatesia ne nkase mu no asanye man hyeda ensisi so saa na asam no asiye no yama ne boni eye siama na ekopie ho no mo a wono na di asam no achi counselor
abusuafo ye pusu ahoma no se yensa ebetumi aka asiama ewa ahoma no so na yene no akwakodi eye enkomo afa asemu a ekoso ewa denta eye circuit court na ketesia na adiatum woseseka no no anade wo ne maame enyina so nya ne se ne maame ne wa ne sunsumu enti na wose wokunu efiri ho no mo yensa ka no ebekọ na afi yakwakodi enkomo LGBTQ+ won sense so akwakọ se COVID-19 yade no ne ko na akwaye den pa ene ye ka ho asem timete kwada wo mu ana bom gidigidi pa se konfo akoma kan dabone no na asa sori biem eno abadwako ye won na hwe Ghana ya mamra won sensam so no e wo mrahwe dwafie won motena se ma lawyer Moses for amoni wono eye churchofo panye de ma proper human sexual right and family values won wotwe no ene kokogina mu ana wo mototo na no a ebisa senti a ehu akwakọ hia se na ebe no wo betumi agye atum amana baba ye mra e wo ma Ghana emu na papa no yi a wode ma mrahwe dwafo no ekire mu se wo se ne wora sa LGBTQ+ no anyame no kwasem ni wo ma Ghana ya mamra no kora no akutia na be no akwakoto mrahwe dwafie no se koba se na ne kire ya won mu gitumu a ebeboa ama nipa bi a enye won mo pe se won betumi adi won mo to wo ma Ghana mu nanso so wo bi ni sika wo bi ni nim di owo obi ni tumi edada no saa ne oma no nyina eto atumi atwa na wono akasa nhwemu a waye no odom sukọ no ekire mu se nipa binom nam kuntuna se ye wo mo de sika twetwere die ewura mu se ne be ya wo ma Ghana saa be no yentumi kurampo nyintum ema ne meye mra e wo mai mu enti osra mpanyimfo se be no de ehu hia pa Ghana ni mapa bia ye ote wo ma Ghana ya mamra ne amane ase na wonim Kristo sum nim ye nuanu mosamifo won mo sum wo no wo bia di won danse asese be no ba ebetumi aboa mo ma Ghana ne ye hwehwe no yensa atumi aka ora Moses fo amwani. They will never talk about what they do. All the presentations made by my 18 professors and lawyers, they never talked about the activity. So, but today we will talk about the activity. In fact, the phrase they use is sanitizing their insanitary behavior. So you will see Trumu. What did they do? A woman will open herself up and things will be said. Again, said be never funny being one age. Trumu will show you what they do. Because their strategy is to move away from what they do and focus on abstract things, human rights, minority rights. All of that is Shege connections. Now, I will read the last bit, which is a statement by Ackman, who is a political scientist, a reader in political science at Melbourne Latimba University in Australia. This is what he says. He says the greatest single victory of the gay movement over the past decade has been to shift the debate from behavior to identity. So instead of focusing on their behavior and the consequences of it, because they know when they describe their behavior, we'll all say, so they are never bad. Having sex, having sex through the anus. The anus is not orifice of sex. If they talk about it, everybody will say, this one is not good. Near Telenke, I church for Penny Dema proper human sexual right and family values. Lawyer Moses Fo Amweni. Yes, Quadenta Circuit Court. Emmanuel Siamaba Homano so. Counselor. Afi. 102.9 FM. Counselor. Afi. Counselor say what menka some free Adenta Circuit Court my. Afi me da say na ene ewo Adenta Circuit Court. Wa bra na court go for superintendent patient Mary wono e kire nsemu e na wode to court anim say abayo a wonye mfie no aduonu nan abibinti yentimi mfa ne din entudwa. Wone onua bema ene omame a wonye mfie no aduanan nsia e na omote e won kranko kese mo bro na e fra no kokobite amame ya e na wate ne more ate ahwe oma ante wo papa no wo mo hwe na kira kwan kura wo mo hu bebi a wafa akese wode ne tiri adom na ye ko ba ene se abayo ne se obeda bia no na wo maame na ono achim na wo no waba ninnam a won no eda sene bema efa oba ya akese akoso no no di ye wususu se wo maame no wo ware no e wo hunhum ya no ene nam so e ma wo fa asekan a wode eto hye maame so etwa wo maame e de wo maame atese se kan kura bi ebu e ka maame ne ko ma atese na eni enyan yie papa enam yaw ene ntiatema na maame ne etiatem ena womom wo wetumi ba o metwa je maame na womo ne ko ayaresabia ya atese o mudi kan de ne ko Abokobi Health Center enso center na prani mu aye dinti o moto aso e de ne ko 67 military hospital ho
ena wotimi ekonya ayarehwe na abaya ono wanye mfie no aduonu nan a wono ede tekan wo maami omo chide mu abra omo chide na enumoni bi ebi ebon won ho papa atete na wadi kan yiyo bi pa ansa na wokoto ase o maami so ya enam so amen nei womo ne no abegina adenta circuit court amana agene mfom so atum nenso otemuafo a wote adwamu owura yere sedi nam awo beloka wotire mu a abayo ne nsem kan ne ye no enseda ensisisra ntebeya womo emfa ne nkoside Catholic Hospital na yekotwe na adwemu kakre hu se abayo no bia entechema ewo na adwen ho a emrepam na omonsa emfa ne mra eye asemdi bia na omonta asemsu na me ya doma December bosomene de toso aduonu baako na court ebesa atena atene so na chese mpoya ebi free psychiatric hospital abanom court beka ensem egu apono so na omagina so e de abuwa abayo ano asem no eti afi ubusa ya na de ekosi wo adenta circuit court eno no yo councilor beda say e wa man ba wo de afi adenta circuit court e de abraya fei ye kontromuntu nsam no emu Professor Kwesi Osei a member National Coalition for Proper Human Sexual Rights and Family Values wa de atoda kire musamanfo bi o mukeka say gay ni lesbian ye de wo nkofo no kura bia ne wawom wo so hwe ewiase anina na wote mpotamu a ha mabupam yensa pe eno mu ye gay no woni aka nyina eye nkofo a wo mu ehu mema mu nyakono no so ye bema wo hu oba wo nyakono na emom ne se de wo hu ne yonko bema wo hu ne yonko ba no nyakono ede ama no enti woni ekeka sansam no kura bia ne ho ma ewom wo se eya dwene mu haw efiri ya dwene mu ene eya mpotamu anase baabi a ye be wo nia no ato no ene wo fa bibi ade firi ho no mo enti ya na wotate samanfo ka we ye gay by birth gay by ote he ba tan bia ne ho no ma wo kwa wo be wo ne bato wo nge na akwada ne be kase wo obanyi na oye gay wo be suan de afiri baabi enti ya be fa no asase so eya ya dwene wo de wadwene kosi so a ene ye adwuma enti mo kase ye de wo no nokura bia ne ho no ma e wo sa ensem no mo abra prof ene ensemtwefo e kasa no mo ma yenti so yes, that's how we need to understand that nature makes mistakes. Nature can make mistakes, and that doesn't make it normal. For instance, there is this condition, conjoined twins. This was born in Cape. They were born with it. Does it make it normal? Definitely no. But now, right now, there's a condition in Kumasi which they are trying to operate. It doesn't make it normal, even though you're born with it. So, being born with it does not make it normal. But can they be helped? And this is what the condition here is about. Yes, they can be helped. Psychological treatment, hormone replacement. The fact that you can give hormones to somebody who doesn't have breast, for a person to develop breast, or who has breast, and you can cut and give hormones for the person now to behave like a man, means that whatever the abdominal hormonal imbalance can be corrected. And this is not conversion therapy. And that's the other argument they hammer on. Conversion, no. If you are getting somebody to be his or her normal self, that is not conversion. Mr. Chairman, to conclude, homosexuals or homosexuality is only so-called as an official procedure. In reality, it is an abnormal condition, it's a mental disorder, and the biological basis, we have an understanding of how it happens, so you can correct it. Professor Kwesi Osei and representation our our constitutional, legal and parliamentary affairs committee no enim no and at watch room no was say adwene mu yade pa na mum nese de wo bi na oba ye no so oba be gay. Ye kwansen from na Adenta Circuit Court no akwa setena ama branch Daniel Eje wono ewo mfinhia ne dunwotwe wono atwenda sedese na bebe gina daka mu kwado court de bo ne nyina ne se wakwa wie obi ade eye Toyota kai bia ne bo no so 50,000 Ghana cedis ne sa ne ntini wakwa twa emfie enan wadabampochi wo frimu fia wode beye adesua de na wabra eye Chief Inspector Maxwell wono ade asem to court no animu no eno wabachese November bosunda na toso dumiensa ewa fimu a ena baba wa bi e friend say Veronica McCarthy wono enkramantemu no tie woni da na eje ni nyina en etie na remu kira say sada no enumre na Veronica ehomfa no eno yes wo hyen bi wo honom enti wo de mada na eje yi no de atwi spares a di spare driver won konkotwe aduro no mra na eje wo baba ye sales di ama no adeche na branche ma be sales no ama ka no so ama wo pen soro pen fom a wo hu da na eje yi nam so mokoye de asem no kokoda aposifo ya wo mo Medina
aposifoɔ duadua mu anu nom kokɔ hunu sɛ abranche da na agye no ka no kora no watwetwa ho akwa ne bi akwa akɔtɔn ama baabi aka ne sie no abusuafoɔ ɛyɛ arehosɛm enti wɔn mudidi mu a wɔn kɔkye no wɔtoto na no ɛna wɔba bagye atum sɛ anokwa ka no de wɔtɔn ho nneɛma no wayɛ bi kora kɔndɛm dadaada na sɛnea ka na sɛ bi ayɛ no ɛnya de a wɔn yɛ no hwea ɛbɛyɛgye enti wɔn bɔ akyire de kɔ adanta circuit court ama ɛnɛ court no tenaseɛ no wahyɛ sɛ wɔn kɔnkɔdɛm emfie no ɛnan na emfie nan kora no a wɔde ama no adufo mo bo san sɛ wɔn hwɛ ne mfie no yɛ mfinhyia ne dun wɔtwe wɔnyini bia enti wɔn ɛde akyɛ no nyame yɛ adom no ofiri mu fia enya dia obedi sa enyambrasem no ebiem ye gina weso ne de nsem no nyina asi wono mo boa ye kwame agye ne boaten na nakɔkɔtɔ wɔ ye na fam de enoba afia aboagye wa wanko enyiemu ena fei yekɔdwo apia wono mo gye tetie wo test school so boa bi Rosmond Sarah Ernestina Gloria wono mo nyina eye wono afam de root enso enani mo nyam etachire ena ye nsɛmfo panyi wo fa John Chibu asiako wo semu enuanu mienu ena ye betena sie medin ene akosuya eje wakode mene menuaba afihima ama afiye akra sumwe Semi sorry no pa. Kel Chaco toothpaste na me de twitwi me se. Emma me confidence de muni nyina. Se wushia ama na me si fit guso na me sre a. Eya wanwa hu. Me de Kel Chaco toothpaste ene twitwi me se. Obo ade ne pa e wo bidie mu no. Ene e dia ye Kel Chaco toothpaste. E boy sen ho ban e free mowa e boy sin mu tokro. E se ahye ene enumunka. Chire se amani Kel Chaco toothpaste so nie. Yeti center for. Me de magical toothpaste atubu me nsu na no pa na dwo a me koda no e ma me sin ye fita confidence level kwaso entibi nama na me sin 32 ni nyina guso enkane no ane ama menum di bidie twitwiri yense no asaya bebie mu o bidie wo Kel Chaco toothpaste mu no emasi ye fita emana hoden ne sayi nka bia ma wanum ye hwam enunti mu amonom coffee wine any tobacco e kamo seso no abama mo Kel Chaco toothpaste sankofa yenchi Kel happy smile FDA aje edwedi nkrato ya tomo Sahara misane ni G capsules anamu yade nyina bejane oh kama dia menkasa ya kama na mebo na dia ya kama nokure ni mimi amba akokora fi school abama so mi hu no ne swat na mi de na ye o na white ye o no ansa no kasa ya se ohu bi se kama mama no so akoto bia no so de ba ko bi na no ba so se don de ye spend na ya guru kakra na e jo sa na mo chimi ni na bi so na e bi se bi na afinso obeshi wi na de munia me ya adu muni sun ka ba na me so he ba no se no ba mo te ba wona na mi ba so do no me no se don de ba Koto Sahara misane ni G capsules anamu yade nyina bejane Zahara nrupai ebusu wo oman mu herba pharmacy ne chemical shop bia freyen wo 0246 348334. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebusinye immune system a. Abusumi pinni obia enya rede. Ti ase medo. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye onwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden hu hia me yie. Esene bibia. Ebusua wota nom Hepa Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save e de ade foforo. Enti me ma no mpafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Hepa Plus husband. Enya won so be ye Hepa Plus wife. Na bono. Hepa Plus mixture. Apen for about mo manufo ne nkwada wo ni fiedum nka ho e pharmacies, chemical herbal shops. Atufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297 463. Hepa Plus mixture. Emma pomdina mapa. FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agye atum se eye. Na fa bitwi ma betin so mame. The wood ointment eye kama papa. The wood ointment be the true wia. Wona be bia na ye wo ya ebedwo fom. Enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Nekin. Ekuyafo a wakɔ afuom aba no wabrɛ. Afrafo a wakɔ epo aba no wabrɛ. Adwadifo a wakɔ adwom aba no wabrɛ. Adrobafo a wayi gears ya drive a na wabrɛ. Efitafo mesinfo obi asasabro ha no. Meka gya hwan. Wudware wie na wo de the wood ointment twitwi a wo behu da
obeda mewura mebe nko mi sisi ni me kotodwe nyina wo sisi mpo de enyo na abeka me de bi ko twu ho nyina na do wontam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru Kings Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fachina beko. Era yankwe. Would you decline? Na me enjoy work with fi hakakra. Show wallpapers. Any curtain blinds or the design in the hall and in the rooms. Wa shack designer why you form ne fair. I know ye 3D epoxy design. Okay, Mr. Baby, free Alaska Star Enterprise. Wallpapers, window blinds, different colors and sizes. Over more than 350 different designs. Or designer asa tom 3D, 5D, any 8D moral designs in Ghana Hina Alaska pet or a man for Timiko to do a power ton wo for chemical said treatment equal C designs nya na Joshua wa. Say as I a meton, then show us you. As a clay bisa. It's not a chenchen wa no hunyina tantan. Never saying. Me frɛ Alaska Star Enterprise. And I'm the chemical. Ebe 3D, edit 3D epoxy and wallpapers. Ebe design ya had my fenti. Enya nyamesunu kra de woman mu a akamede go for gas yo. One more important. Alaska Star Enterprise. Oh, Kumasiadum. Prudential Plaza opposite to Akranso, Tiptoe Lane, opposite Circle Mall, and Wakaishi, and Neska Mesedanamu. A Benny MTTD. Fra 0200 281 080 and 0248 315 258. Jingo. Oh, dear, now so drama sumuna jingo. Ente wonte Spanish jingo capsules here do for Frank and take herbal for the aba. Hey, okwa we dibiba. Ani Spanish jingo capsules here mo obi ani we fia de tentem. Esiesi akoma no na afe aboa mamoje de afusani ye woni paduanim. Na yensu yenkokrafo ye. Oh, emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa. Metre anti-aging. Somoje na bemma wa hoden sonko. Edrei enye ma obi a wafa afro. De wa ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu. Spanish jingo capsules se upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA Pharmacy. Kwalinak Heba, Danny Heba, Freddy Mens Heba, Misty Heba, KNG Heba, ana afe drugstore ne Heba shop biya musuno onsa ebeke bi. Fra 0502 669955. FDA ahwehwe sa adwade nkratuo yi mu agye atumu se eye. Spanish jingo capsules yi amanyen. Afi na ba mo wadi umrantesem. Asem Beba Dabi. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Wabo wasana bebiem. Krobea nana yo, Asem Beba Dabi yo, akakune bete, onua, ori abe, akusie. Ati Quantum Pon Mo Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi yo. Yesu wo ha Yanbisa Peter. Oteka Asem Beba Dabi wo ha. Wuko tie Hefa Piao. Aseda enkoma nyankopon eto sumienu aseda nkoma Asem Beba Dabi yo matimi wajina za machi ajiskano de amame efi tina ko metimi de asate adwuma enye binne de mema edi enti mesra atiefo obi biala o temse obi ade bibia atene so se bibia one family ahasenu na odipe monko a se mobeka amana na de wo se moje na ade man bia se moje na ade edeman enti se meda atiefo so ase senka ze menhia mo aka se meneme maka ye koda kom omo se todie ne Asem Beba Dabi se minto mesoa meko mesoa konko baako na minto etudro enu ya ne ya chechere enso baako ena etua boba mienu akoko tuntum ensansono apetesi akotoa na fa akotoa na memfesika 100 cedis entuso etua boba no ono ne de baako o de be dai me koto me de ko suma so akoto ena ne ma Kwame Michael ne ninu amoso de baako Asem Beba Dabi
ebusua so de baako Asem Beba Dabi aboba ne ya miensa oso di tua aboba ne kosuma so akoye dai kire mi mu dia me de kwan ni se me ko bonu dia me ko tutu because wo mo de kan dia me bia me de ne ko no ya ma me list de da ese me botom e de ma me a che me na che na che se sisi wa ye me normal one enemy in the world papaya maya kwa we pa me ye me rana de odi atua me ka no ho me pese mi hunu se tua aboba miensa we wo se hwan dia ba ko hwan dia ba Johnson the man with the Graf Johnson dia ba ko so for the man with the Graf Johnson World Commission ko ye na ye ne dia ba ko ne ma no kwa me na ye pani kwa me Michael ne dia Asem Beba Dabi na we so na busua dia ba ko na se so for the obondua enya no we yana we ni powers snap on the Beba Dabi snap ye kwa egunsa ebodin egunsa kanchi ade a ode ye ona show pa ho message sia wona me number one enemy ne ho ye me hu chen COVID-19 Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Krobea Yaw Asante Asem Beba Dabi Krobea Yaw Asante Krobea Yaw Asante Krobea Yaw Asante Krobea Yaw Asante Asem Beba Dabi Krobea Yaw Asante Asem Beba Dabi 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 102.9 Asem Beba Dabi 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 Asem Oba Abadabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi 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 Asem Beba OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Me dey the Krobea Nana Yaw Asante Shanenson ye ne dada no a sa pepe me se ya adisua esa ya adisre efi duada kosi fiada donko ekosi bi nom ye nsaso ene ne ma bedwafo nhia ewo Asem Beba Dabi eye dwumadie fofora aba na abetna ewo OTEC 102.9 FM so eni bi nhia na de hinta de ayehu de atija bi na kabom ebe ye Asem Beba Dabi ye waka hinta no hwehun se Asem Beba ba ye hia ye be kire wo ye na yesua medas baby I know I will get there. OTEC 102.9 FM. Sometimes I cry. Me nada me want to me rest. We are sinning penny now.
or time be free to pim. Nano see any person. Can you put home? So stream you. Oh, I mean, Yanko Pon. Unyaume. Ye beye bia gidie no ka ho yenku ade ade ba ko a edamanim ne de esimakoma pono so eni se de beye bia no medru de beye bia ba bia manisi so sa me kone ho an medru adofo sabre yamma ya ho ha ebre na dru se ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ba besom adofo enne ye benada enne ye bosumi du ba ko ni de twato emfimpinu ene aduonu krumu ne yewei awia yemma ye ho ha awia yemma ye ho afrihia pamfamra fidikase yi so ene ye hia se ye besua de ye hia se ye be kire ye ho nso ade ewo 102.9 FM Take FM so nie ene dwumadie ne ye live ewo Facebook ne so sa wuko Facebook so a eya hwehwe Otek 102.9 FM hwehwe Otek 102.9 FM and now we are streaming show no live ewo so na de wo be ye ne se wo de wudru hono mo ya share ma wunia no nya bintie no nya bi hwe sabre kro na emu no fo adwenkyere bra ye be kan no kama wa fidikase ye so de ama ho afei na wa hye ne so se wo be like ye live video no se won follow ye ne follow ye on like page no ano like e no be boa ma da biara da ye be hye dwumadie yase no wo be hunu de ekoso na eto de bia nipa ye ne ayetumi ka de hye ye hunkurai se adum wo wiem enti de be ye bia ba bia ye kono de ye bedro na se ye nya sa gidie ne nso a se sa nioma bie no ama me kan ya nhye ba bia na se ye koso akura sa gidie ne mu na ye de si ye ni so se ye bedru a no kura ni se ye bedru unimu ade enioma pa bebre na nipa ewo ye nim nanso nam wiase akukuru wiase nom ne ehum ne ahante no obehwe na de si ye ni so se ye no na ya twe asan nanso awurade nyankropo ne a wo hye ye den no de wo hye ye nkuran no de ye ni dane so no ye be ye bia wo de ye bedru hwe wiase nipa se wa wantumi anhye ho nkuran ya o so wantumi anhye ho nkuran ya obi ntumi nhye wo nkuran sene de wo be hye ho I cannot encourage you more than yourself. You can encourage yourself more than I can do. Obetumi ahye wo ankasa wo hunkuran bebre asene sene ye me hye wo no enti nipa bebre wo hawmu bebre wa ahuhiahia mu wono mo ya hwema enti nasemu a wo kan sa bambuo na ba sa bambuo ni nso nya badia na chese enkoyie ma wono no enti se ye nya ka kire ye hu se ye bedru ne de ye be ye bia nso ye bedru ene pa wo menumi enu anim enti momma yemfa no enye ade a esefata se ye disi ye ne so arafo sabre dwumade ni twago ewo ye Facebook ne so okoso aye ye live okoye YouTube ne so so aye ye live eto de bia ya ye candidate ye ho se wiase ni panyina ne peyasem empo be ma ne oba edakete so no uhunu be ma wotan ne yire da ho ena uhunu oba wotan ni kru da uhunu maami a wotan ne bada uhunu papa a wotan ne bada ena uhunu eba a wotan ne maami ana ne papa da ema ye nka na da ye ho se wiase ni panyina ne be peyasem eto de bia wo bi ben wo pa se ni pa no ne o na ekọ ne wo ba se ni pa no ka se ma oni ni mienu sre oni ni pa ne ton se didi wa fa ni pa ne se wo ye onyonko brebo nanso bra wo hunu se ye se ni pa no ono na eka wo ho nsem ono na yi wa ma wo sa kwan ne so no wakoma bubui nanso nka wo de hye wutrim nanka wanka na ada wo ho se ewiase nyina enipa nyina apɛ wasɛm a enka how you will get there. We shall surely get there. Yebedru baby a yeko bia. Adofo mi de Krobea nana Yaw Asante oji amanie. Oba de achi ame akwa aba. Yeah, eja akra. Umpom to say. Nyankopon adom me ho ye pa akra na so e. Good. Nyame adom
me nso me ho de ye de Nyankopon ase ena wiei ye hia bio se ye ba besom sa na som a ye ba besom no da bia ye ka de kira dofo ne atiefo se ye de sua de ya san de akira de ena ye bena da bosom ye wo mu yi ni de twato eye ne oba de awie ya sa hia bio ja eja akura be de Nyankopon ase se wama adepa bi akye no akan ho no odi aba bedru ni ya kyea etiefo asa bi o magyebre na omutie ye nyina akura onyomtuni se medru kwambia aso no medru nwenta aso kasa na onyomtuni no eto etinipa bia wo wiase a wo se wunya nwenta aso se mensoso metumi emu wa bomfia mentie ne obi keka na abu abomfia akura entakrabo nyina ka so mo kwa kansie omo pedie ni mu oduro aboa tentina se mekobi omo se na wa chenchira de wo de se nompe ne nka se wuni we de entina abeko wasmeko obi asi jai na wo kode ne nkrokro koko ne sa takrabo akakana kai ko pedie ni mu oduro wo de wo ko pedie be na wa kromakro ne munye dunje wo se me de me se mesumekobi ampeni ampa tenchina koi yema homo yema wo mu dua bi se dua no se wo mo wo agosi dua ne so no se dua no wo so a na je se wo na mu oduro aboa wetu no wa pakosi ne dua ne wo so wetu no akosi atenchina wa kwa yebu na bema wo so obekobie no otu fa ko yeja won de onpe ne ho asem onko gosi dua kese so ena dua na no na haba na no baabi ena atenchina ko ya na eja wo ko fom ho afi baabi wo ko tare ye no ahaba di ne kosoro na di na ba fom nyina ba aje so ye why na di first yes atenchina no tu ye mia enti abakose mu na bo ne mu oduro pa e ya atenchina so wo kro no na yes onka ho so ko di nkunim mo meda se enti se ene wa mu ho abomfia na wo gidi se eye denara ubedru arofo yema ye ho ha na ye nchiachia ye ho aha ye 102.9 FM aha eye Uteka FM so awie ye hia bio ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ye de ba besom na dwumadie yi se ne da ne da ye di nkanka na ye de kire mu se ye de sua de kire ye ho ade no sa pepepe na awie ye beye sa wokọ ye Facebook page ne so a ye wo nsia opoku Matthias ewa ahoma ne so osena na ya Krobea Asante asem no de ebenya badabi mudwumadie no ye de sua de de kire ye ho ade awie ya san hia bio awie ye kam ho ewo Facebook ne so Nyankopon kam ho na me nana agya Taylor ewo so ame nana ose wo mfa wuni agro Nyankopon hira wo onka wo ho ene da wo nepa ene dwumadie yi a ode ba besomin Anthony Opon ono so wa Argentina abruchimani mu ene o kyesa Krobea da bia ye tensam fufuro Awurade Nyankopon hu ye mobo na wanhu ye mobo a enioma ebesie no akora enye neoma wa ena Argentina fo nyina no yaka bom ya enawie yetio yewo Emmanuel Abankwa ewa ahoma ne so owo te kote ena osi akora enawie me nso me kam ho Saint Aristotle ena osi akora me nso me won kenken so abedwafo no ye nyina ye twa hia ena Asem Beba Dabi dwumadie no agigum yewo John Akwasibuaten ena osi Asem Beba Dabi eye the best program of the year na namontonko so frise mu dwumadie we na se nipa baso a onya results Nyankopon hira mo atonso ginya asefo ye nyina ye nso ya bɔ ademu ha ena dwumadie no yetie Steven Nana Nochija bless ena osi akora another Tuesday na akora ye da Awurade Nyankopon ase enkakra bro nya bosomi December no ye behunu ena wo ba kotwi twene ase a abedwafo no ye nyina ya wa ha ena ye nyina ye twa afidie ne ho ahia ye hwe mo live ewo Facebook any YouTube ne so na ya Krobea Asante da biara da akora mehu se omanyimu yakum nipa no eya na mebusa me ho se edi ewiase kora ena nana yakomu sei hwene asemu asie ewa atwemamamu kofodua ne mpotamu yi nana arehuo na Nyankopon enhu ye mmobo Atanga Bernard ene wo ka sa asemi nana adwo aboachewa Priscilla ene wo se akora me wa hodwo
na wie ma menchia chiamo na menchia me ba adom ya wono nso ewo breman Nyankopɔn enhyira no na onka mo nso mo ho ene da bia mo nsempa mo de ba ogoro ono nso ewo esuonyinu manso ene ose akra yawe awie ma menchia chiamo ne na Awurade Nyankopɔn ne ase ono abedwafo nyina se ne ode yen abeduru sam pempenso yi enhyira no enka mo na entena mo so Kofi Kwache ene ose Krobea na Yaw Asante awie ma mo ha ene ye hwemo live da bia ye hwemo me nso me wode chem so me ne mapamfo awie ye tie dwumadie ne live owuso ba na hene nso nie ene ose akra se wo ba ya branch pharmacy a takwa macro branch ene me ne manager ene abedwafo nyina ne ya ba dem ene ye hwemo amankwa Steve ene ose Krobea one wisdom team awie ma menchia mo na se muhia se yi a eya de sefata se yeyo ene se yemfa aseda ma twedi ampon se wode ye free 1st January na wode ya ba ending of November akaka kra bi na 2021 aba awie ye Nyankopɔn fa yintwa ami Abigail sewa osena na Krobea God bless you pa on bless wonso awie yi ye hia ene ye besom na ena wie abusua bi ewo yanim ha ya ono mo asem a oka ene se oji wonfunu ede afri aposifo nsem eyede ba asem ena asie ama abusua yi ono mo funu akoka aposifo hontia ene omo se omo ji wo mufuni eya asem kese awie ye bewuram na ye busebusem se sa asem wi sen pa pote ena emu kire asem wedi kan asem watosum yenu ye wo awura bi ewo fie ha ena wie na asem a wo kan se ono ankasa na kuma ede praye akote sebe akoko sebie na janan edi abebro na sebe ebre bia obeda no obeso daye no na sebe na kuma ni gina ne so efri sa abre awura ne yes ade no daye basa ye ne daye bone nkwa no soso apra wafa ba bia de ye ka kire no ne se kosi se ono nso befa praye na wodi ate akokwaja nai na wodi akojam no ne hontone enti wabase yemfre ne kuma no no nso fa ba ni nyam no fante no nyam no na no hontono good enti ene sa semu ye bewura o teacher ni bi ya wo kira de e private school bi ayo eye akura se wono de wo sori a enkwada memu ano ba school e wo bia wo kira de omoto no wo asem we yakosi amanfo ma ema na nanom e wo sa kuro ni mu akotena asem ne so onom tena so a omama teacher ni na twanwa mienu Oma mfama police teacher ni twa ni nwa mienu wie ya wogya ne afri kro ni ena wie ye bewura sa asem ni mu ni ye bebusa se ye teacher ni bai ena sebe wakodi sa ansem fu nkwala tru ya akofa sa ansem di aba asem we toso me yensa de toso nan emrantie bi akwa wiade ama volunteer fo ache sa amrantie dia kama posi kama emoyensema wo mo emrantie ne papa no mo asore akotwitwa age wo ma no e wo police station ho police station asam ne call ye no ye frɛ panyine busa ne sɛ panyine emrantie wonu ko wiade na denti na ya amfa wonu mo anko court omzi o we ye de dikan ya wonu mo ade bo mo kokɔ enti ye de abo wonu mo samrantie kro ya ekwanfo kwantantan bi ekɔ wonu krom omakobo pampim wo so kaye ba onmo de nioma katakata wo manim e de asekan ene emma akora sɛnea wonu de akɔbro papa bi no enya asɛm ketwa na enipa dwene ho a ɔnom nte ase ye duaduamu a sɛ mrantie na edi nkan akɔ wi ade a ye kye wonu kɔ ye no ɛyi wo ma ne kɔ ye sa amrobre
sesei asɛm aba ho ama yachi abrante no yɛde baako akɔ ɛne ɛka kyerɛ sɛ ɔnom wɔne wɔnom kɔyɛ saa deɛ no ɔmo bɔ wɔnom din ɔso ɔno deɛ ɔmo obiedi yɛde na kɔto police cells adeɛ kyenya akrakye na hyɛ ne ho akɔmfo police cells oh wakune ho akwa wuo nya fɛ ɛwɔ police cells ho ya sese yɛ ka sei krakye no wawu oh ye akwa wuo die na ɛna wiei yɛbɛwura sansɛm wei mu yɛbɛtietiem na yɛhunu baabi asusan ɛde brɔde ho no ɛbɛfa ɛna arɛhosɛm bi bae ɛwɔ yɛkase yɛbɔni mu awura ba ya kama ya yahu sɛ wawu ɛda ne dɛm ye mensunumu nakra obi ba awura na ɛda but ɛyɛ ne nyinaa ka ho bi ɔpanyina a wote manim awia yi akɔ aba ɔho te sɛn pachoye ɔpanyin yɛfrɛ wo sɛn pacho me de Kodwo Isaac pacho ai mpacho technicians no check nneɛma na oti pum bi check my adofo owura Kodwo Isaac ɛna ɛnawia yi ɔwɔ yɛnim hei ɔpanyina Isaac ufiri hei ɛna ba ha pacho ifi Santase anyinam pacho ai ɛhɔ na woteɛ pacho ai na ufiri hei ankasa pacho ifi Central Region Krobea so ifi Gomu Abrofo pacho ai mo abetina santima mu ache wo nkanka pacho ache kakra wadi be sen me ba ha de be 25 years di anya ona onu afiri mu no pacho ai be chiri ba miensa pacho ai ye friend sen Kofi Anan Kofi Anan pacho ai busumru adai mo ben Kofi Anan a wa firi mu a Ghana ha okoye secretary general wo UN mo ben na me pacho ye men no na tin se mfantefo no o me ma no toso nan a ye frɛ no Kofi Anan kobla nan saa ne ya yeto no enti wo nua Kofi Anan otoso nan pacho ai enti ne ye me ma ye toso nan ansa na obe ya ba enti ne frɛ no Kofi Anan no da ye de won so ye Kofi Ada enti ne afrɛ no Kofi Anan pacho ai owu ya che pacho na wotwe pepepe eyimiri be ye no nkono pam na yenya some information ɛyɛ dɛ na wunua no owu ye kyerɛkyerɛ mu kakra pacho na etini sɛ ye nuafa ye ho no weiti ha na da no na esi ya enya information akora sɛ me nua ye oyi odi machi ompu adwantam nti me ka kyerɛ sɛ opu adwan no no wi touch me touch na mempe akrofo nso wo hia touch no wɔpɛ nti me ka kyerɛ sɛ obopo na sɛ ado nam kwan so ɔyɛ no kwan mo wi touch no ɔmfa nhye de baabi no mpa baabi a ɛhɔ yɛ kan no ɔmfa nkofie ɛna ɔbɛyam sɛ ye nua na nya accident nti ɔka me yam hye me ɔla di na kwala na di kan ayɛ den apira me afɔ so adina befie ɛyɛ ne nan nti ɔka no manya ndi nam sɛ saa de a on check ni ye ofre ne nipa kono ofre si no so no ɛyɛ no korɛ nipa so ofre ne nipa bɔne ni ɛyɛ na danfa me nua na wafim no ne kɔba ɛwɔ offense trede ɛhɔ nti ɔnam so yɛ frɛ na danfo no bisa na ɔsɛ yɛ no korɛ na wɔde ne kɔ hospital ketewa mu no wɔso wɔntimi nti wɔfa no kɔgi na mama mmachiri ba na yɛ den odi akiri kɔyɛ ɔkɔ ɔkɔdu na yɛ sɛ me nua na afim ampa nti yɛ gina so sɛ yɛbɛtwɛn na ade kya yɛ hunia ebusu kwaso bɛte yɛ de phone fɛfrɛ nti aba saa no ade kye no na wɔ sɛ yɛ den yɛ pɛ no krabe nti wɔbɔ no ɔna no na wɔ sɛ yɛkɔ ɔba na ebusuafo hɔ na yɛ den yɛkɔkɔ bi sɛ n'ase ɔba no sɛ yɛ no korɛ na asɛm ne ba no wɔde no kɔ hospital ketewa mu akyi na wɔn hu bɛm wɔ nti wɔyɛ n'adwene sɛ anapa no wɔbaba hɔ na wɔaba bɔhwɛ ne yɛn ato ho nti yɛ no korɛ nti menim nua a odi machi no edi ho agbobua na sɛ yɛfrɛ mpanyimfo ma ɔba ho nti yɛfrɛ mpanyimfo na ɔba na sɛ yɛkɔ mɔkyere hɔ yɛkɔ mɔkyere hɔ na nso ampa bɛ ma owi na anapa no wɔpia ne sie ne yɛkɔ no oni hɔ nti nurse fo no pa yɛ sɛ wɔn a wɔba 90 no wɔpɛ sɛ wɔkɔ ma day fo no yɛ den ɛba nti ɔma ma yɛhu bɛbi ma na fu no wɔ
na kasa ne na wie fire me nua na ofim no ni fie wura also ye adwuma wogi hobi ni di na no me nyina wo ye ha o ma me ye dan ye frɛ no odi akiri papa gya na adwuma ye odi akire nti o sansa no krofo no wo ye sa adwuma nti o ma me ye dan ehumi nua no na se ne body no na wo se ye dan ye san ko ba mo ko na ye dan na body na ye dan ye ko body di na da ho but epira no na ti ko no bie kakra nti obi se ye nua no ye san ye nua no na ti konko na bie me pa cho na ahya se no o se ne ko bubu ye no sansa wa wu na ye mo bia nyina hu nti na doctor fo no report kire se ni ko mu na ye dan e kan e no fo so se o baby na da owu da akiri de wo ye hwan ye dan enyeye nti achi na mpanfo mienu bi ebe kan ye ho ene ye yire na minua na gyan ho no nua memma e kan ye ho ye be ko bia ye no na koba no pa cha dai fo nsa ai fo mo offense mo chire wafo no se ye mpa bibi wona on pa duru ye dan emfa ye no ho ansa na ato ye bo ase ne ye na baba chef freedom in fact what kind of scale no me am ka bi nshem na also untum nkasa ade we say no wuji akiri die tie pa kakra mo ye dan o ye man nti wo say be say tobo wo say ye dan me pa cho ye man 50 Ghana okay na ye de ma ho na wo say da obokra na man na wo bi say ye dan na so ye ko police station ho that time mu na police ba ko ono atu ni ka me ye dan odidi achi apa now police wan ye sika ba ya na eto na fu wani ni ka mu ya na eto fu ye dan kakra digum mo fu police ni ne ka no ana oye 100 Ghana no de bae police wan ye wan sidi bia antunu botom se waje ya bribe bi ti ya san be police station no na wo pa kire se ne aye no wo be ya promoting e wo menua no ho o be ya de promoting enti wo ye no me ka che no se ye nua no one ni na nko na ye den wote enti se ya de ye wo mfantemem wo to nkra se ye nua na ye den awu a ana yesi ye ntia ase enti ye be pa de kona onam so emu awu na ana nkanya abusuafo ye be gina so se won papa no ana se ye bibi sa but accident no nya akoda na ka ana nso hwe we ya den ato no ti se enu ni sky de be sa de ne se sika na ye de be gina so wo de papa no ye ba pa bi asoso na ye da to ada ka na ya den ya pe no krabe because akwala no onka bi nhye wase agya yan man ketenkete enum ewa akire enti yesre ya kwa nedu ya ye no wa den etie se ya kɔ empra ba ko num ya ne menua ma kire ba panyini na me bra panyifo na me kwantanfo ya akwa sida na president no wa den wo ka yesu ye ni bi mo nam so me asoma ma konfantemem akwa aba se ne emu akwa kakrakra nse na watwe mu a ye mo obi ankɔ adwuma da ye mo obi anse ensa nkafunu no na ne nanfofo no a ono wodi agoro no na drabafo na de no obi abisa se da ba na ebedi na watwe osan ne asi nti yentumi nsi dina se na na asa kina ne ya sansa ye kaka police station ho ya tetu a obi amanye ya asam ne kaka se ye ni obi a wa ha ye wo kuma se ba de ni panini bi a den kaka asam kire no ya asam ne ya me na wo se ye bowura ha na ye de asam le badan ho na mbuwa kakra wo ma mbotum da bo ye me ye sa kan ye nua ne body no ya ye den ye sie no na sabi obi akodi ne pa anu nti ne ye nam so aye de ye ba no atiefo abusuan omu free emfantimem na santase anyinam na onom etie unuano no te he me pa cha o wotre de konkoli kwan so me pa cha wan ka na enya akwanhia wo sa kwan na unuane ka ho me pa cha wan no te front ka na ekwahye timaka bi ase no me pa cha wan na unuane ka ho pa cha wan sasam ne ba ekura asase ye ne de owu ye na konta ba ko kasai Benjamin bio Asem Beba o wa habi me pa cha wan o na aye Benjamin bio bra wanim o na aye Benjamin bio me pa cha wan o na ba ye din kan na o kasai me pa cha wan wo na ye unua ba na ware papa ya ye kana se bi kofia na o ne unua ba na wo ma sei me pa cha mu yan wotwe an wo wu agya wo mo me pa cha wan ati we pa die arewo okodan nika me ba jan ena saase mu yakosi akwanhia no biani kakra san fa kire ye esi se ya ankasa ajo de tie de se ebnada no se na watwe sende anopa me ko mu ofie me ko ye na one na yere ne mofra no wa abonten ama me bi wo mo side o ye nurse ni no no mudi nkomo ti o mudi nkomo ni wie no na papa bi be ye adwuma efie bi wo manim ho
ɛna wɔsɛ mengye sekan pama nti wɔno kɔ na kɔfa sekan miɛnsa ɛde baa ne yim baako ma papa no na muyi ma hwan papa bi bɛyɛ adwuma wɔtu ma ho oh okay nti na nwummerɛ mekɔ sɛ mekɔyɛ papa no adwuma meduro na wogyina kwan no mu yɛkɔ ɛna mekra nsɛ mekɔ fie nti mewɔ fie around 9:30 ɛna menya akɔ sɛ makonta no kɔ trɛdɛ sɛ ɔkɔdaa ne ka na ɔkɔɔyɛ no a ɔba no wabɛnya aka akwanhyia ama ɔmo de ne kɔ hospital nti membra nam sɛ oke mate nti mefrɛ bra baakɔ ne ne nam ɔne ne yɛ adwuma mefrɛ no ɔso ɔmo adi akyire akɔduru kɔtwi hospital yɛfrɛ no Galmavin na ɔmo kɔduru ɔmo se ne deɛ no wɔden nti ɔmo mfa no nkɔgyi nti ɔmo de ne kɔ na mmom nurse fo no tu no fo sɛ ɔmfa me nua baa ne nsan sɛ akora ketewa hyɛ n'akyi na ɔmfa no mmra fie nya sɛ ɔkɔgyi hɔ bia de bɛsi na ɛnyɛ nti ɔde ne baa fie na mmom sɛ ɔstadi a na nurse fo de koraa deɛ ɔmo hu sɛ deɛ bɛyɛ obɛwu saa nti wɔ sɛ wafrɛ onuanom ama onuanom hyia na ɔgyii hɔ nti deɛ bɛsi biara no yɛaso bɛte nti bɛyɛ 5 minutes time sɛ afrɛ no sɛ ɔmfrɛ mmu sɛ ɔmo sɛ akɔsi sɛi nti wɔfrɛ no wɔ sɛ onua no sɛ ankɔyi na wafirim na ne nyinaa ne sɛ yɛwɔ forestry commission foɔ ɔma bɛbie checkpoint bi wɔ yɛ kwan no so sabea kurufomfoɔ asase ba yɛ kwan ɛdam kɔ konkori nti saa yɛ hɔ no ɛna ɔmo duru timba no duru hɔ no ɔmo kɔfɛ nuanom duru a no ma pake na forestry commission foɔ no abɛ check wɔ mo no ma mo webe no mo tu car no ti saa baako no de si hɔ a yɛnim sɛ na ase ana ase nsa because na wɔn triangle bia ni anim ni akyire ɛna si hɔ ɛna nwumre no nso mo ma lights out ɛwɔ hɔ nti na kwan no so ayɛ sum nti baabi a na timba no si no ɛhɔ no yɛ taxi ne lane nti na petrol tanker ne free konkori ɛna ɛba ɔbɛfa trɛgya nhyɛm so na ɔkɔ dunkwa side hɔ baabi nti deɛ wɛn sɛ taxi driver no ɔsɛ saa petrol tankers ne duru anadwo no mo nam a wo isu fog light na no denden ne ɛtɔ ani ɔtumi kura ɛtɔ gatam saa light ne bi na yɛm so no wo isu nti taxi driver ne tɔ n'ani na ɔsɛ ko gyina ɛna ɔno ne kwan no so na wie na ɔkɔpaa ne nti wɔyɛ n'adwene sɛ oyi afa nti tanker driver nso yɛ n'adwene sɛ ɔbɛsiibu no nti wɔte kɔ side kakra kwa ma ɔno no kɔsii gata nim ɛna driver side no ɛpem no nti pem no saa na ɔno nso bɛn ɛyɛ timba no nti ɛma ɔno nso saa akɔbɔɔ timba no mu a ɔmo wɔka no mu deɛ yɛ sɛ nyame nko a mo nipa baako pɛ ɛna atuna baako pɛ ɔyɛ akora ketewa na akora no ne hwan na ne nam deɛ meteɛ nsa akora ne wɔpa ɛna ne nam nti akora de papa ne nso awu akora ne papa nyane nteɛ sɛ ɔno nso wɔ hɔ but ɔwɔ ayaresabea a ɔmugu so a mo ɛhwɛ no akora ne papa deɛ ɔmo te ase nti wo wakonta na ne te front mebakyan wawu driver ni anu wo twi car ɔno nso afirim ɛna ɔbaa baako nti sɛ nipa sɛ miɛnsa na afirim adɔfoɔ monkɔ yɛn Facebook de so me ba bi show mo yɛduru amanfo nso a yɛ kaa yɛ anom me show mo accident no scene that day die see ye ɛwɔ odi free trade nkwanta kokonkori die see ye baabi a forestry foɔ checkpoint wɔ no die see ye ɛwɔ hɔ kaya ɛyɛ taxi a na kofia 19 bi ɔne ne yera wo paa wɔn ma ɔmo taa frɛ ne fantinia wafiri fantimam na waba santimamu bɛbɔ bra obi de ne ka ɛna ɔkɔ akɔdan ne ka o ɔyɛ adwuma baawu nua no kofia nan mepatwɔ ɔyɛ driver ni na sese di no nkura ka nti ɔne na damfo no wotwa blocks ɛna dan sia no ogu so a wɔyɛ ho adwuma enti nka yɛ ne blocks sika ne stefe wom no ɔkɔ akɔgye na no sika ne kora ne nsa kan mepatwɔ sɛ sika no kora no ɔse ne saka 1 million na 1 million ɔtɔ pan no 10 cedis ɔde kɔma nkwala no ti amsa ka 85 wɔ no bottom ne nipa no kɔ te fie ne nipa no frɛ sɛ ɔse me nua no frɛ sɛ bibia ni no ho na ɔse saa de ahyiam ha ne sika menya ne nyina akora na bɛgye 1 million na nyamba na pa botum da yɛ bibi na ɔkɔhyia no nkwanhyia wuo no saa no enti taxi na no ɔmo tim no eni aposo role taxi ni nie taxi no a na kofia nan etimu bia enya saa kwanhyia no taxi ni nie in fact sɛ wohwɛ taxi no a ɛda yɛn TV ne so sese yɛya na nipa a wɔte front ɛne driver ne deɛ sɛ nka wɔn mu nya nkwa na nka nyamea
Asem Beba Dabi. Because ohwe car no a front side any driver side ni nyina giegum. Baby a engine no dakura no car ni bonnet na ankasa no eho nyina paska. Na car na saya ba beka na chine nso kra. Ene mu seat ni nyina nso atutu. Enna eda hoi. Se ohwe car no a eda yem Facebook de so. Se ye ye kasa ya. Adofo enya asem ketwa. Car ni stia ni nyina tui. Stia ni nyina tui. Car ni stia no ni nyina tui. Ene da so no. Afei petrol tanker na eno na ene wei ba be hia ye no. Tasi ne ba be hia ye no. Sa petrol tanker no eno nso nie. Petrol tanker ni nie. God is good. Daf eno ne si wo no. Opanyini se sa petrol tanker we drop ni anu otwie no. Mahu no. Me pacho ye call no petrol ayi no driver no wode ne tum. Aha. Se yekodu no obe oyi ni kire yen. Mo twere na no ase na de nti se we bele no. But wode ne kofi ande yen yen nti se nya do yere da ho de ba ne ho mfa no de. Aha. Ono so ho mfa no. Me pacho anai onna na nkasa de na eba nyina yen ne call ye den. Eba onya yen mu. Petrol tanker onna. Onna no. Aha. Me pacho yen ne koba. Aha. Ne mmom de ya friend phone so ba ye hu ba ma wo sisi ye ne. Mo hu ba bi o. Ana fiti ma asam ne band ye ne koba sa okonkran okran o ba so wadu kumase wa kran so wa bedu. Asem Beba Dabi. Na petrol tanker ura. Pacho na ade ba kwa wom se menua no amanfo bi wo ma wodede ne ka. Wodede ne ka nka ebotuma nya ni phone na obi kura botuma afre no bi adwuma kura ne ya ye den ade ska sa che se phone no so a boys ni bi awia. Oh. Ena ka no so ode na ye mo obi anim na yiri nim. Na danfo no so obi wo mo nka bi wo mo so menua na fa kire kwaje nti ne ebesra ne se we ya de sre obi a phone de ya de ba no mo npa kono so onya phone de on fa chip no ya dan ko mpa ba bi no fa ntuni emfa yesra no a because obi wo mo ba frɛ se o ma wia wa wia phone efunu ne nso kra phone ai it's a time na accident ni see ye no ehwa na obi fa me pa cho ai sa de we de ekoso pa o ye phone ne sie moje nyunu no na scanner ne shen botom no munyai me pa che ye nyaye ye kwai no me pa cho sikana nkasa pasi kura ne de na shen botom na ba wo pagya no obi anu ho a otu no botom nti ye kwa nurse funu tu no botom mo hu se wo sika menua no ye den e shen botom no okay we ye timaka na ne no nso apake wo ho no enie timaka no enie sa timaka yi enna o kyerese eye cause of akwantie ni nyina timaka driver no mokoto no police station obi me pa cho ikoto no ye ko no dem na ntachi na timaka no ampa cho timaka ne de ye hu no na ebisa police fo nse timaka no wo hina wo se yen yen ye de na aba no ho ti yen ya da ye hu ne na ne ye bufu kase kran nse ade anche so accident ne ba wi ade anche so no obafa timaka no ko ye se wo de fa hina wo de fa hina de ye hu no accident ne ba wi no eni pa wuwie ye no me pa cho an ade anche so dabi eni etuti makano pa cho an okay famfonyini ne toso na opanyini no identify enipa kra odaso no wan nie me pa cho menua no Kofi Annan nie pa cho an onya asai me pa cho 40 years enti se si aposifo no omo se den pa na omo hia edi free mo abusua ne ho me pa cho se na etini se wo se ya anye sa ayina wo kan dia nya de benya krata ekogina so wo gi ho se ye funu ni ana se sei wo da amanye omo se den na mo meye prosmoting na wo se chinchi anye meye no ne ya se ni ska enti anka won kwansi den wo se eye mra da ho yen na be kire wa adwuma yesu ye ni ska enti ya kwa ba na wo twe na asem ni sie ta sa kwabra sa mo nam so ye papa mo ne ye blampa ifu nya de akire se si aye ka sei wo wotre the police station me bla ba ko na papa wo ho ska sei me pa che wo so wo je 10 million Asem Beba Dabi doctor ono na ebe ye sa de ni ska wo je no me pa che wan na maka kire wo mo se mo mpe me pa che anke ba ka che se funu kra ye nkɔ ho but ye dwene ba ko ye dwene mienu se ebe sa na ye nua ni funu ya ye den ye gura ni masi osan so agamba obi kra na mo bakasa se na de ba kwan ya awe ho so obi bi san kra yesu ni se da ben ye be ye nua no ne na wotwe na yi ne be ye ne hene ye de konfante ana asa ha
ne asi dabi mfante de kwa hu hia ba asase bia ya asase tie ba ye no ha se si osane a wantwi na be yentemti yentumi nsini gina se na na asa kina ne ebotuma ye den ayi funu no se ye hu ye left ne ye hu ye right eye sika no na ninya ya moden ana se dien pa ne mo haw gigi amu tua ambe de akoye sa de no ene hamo me pa cho sika ye ni bi da ho ya kofie me amezi me no ka se me ma kiri ba miensan no ma kofie efie nye efie bi ni ho sa ta your friend say 10,000 e bi ni ho ansa na ewia ya hwa 10 million 1000 ansa na ya den ya padaka na sabe nwa obedi ye kuromo obefi mfante aba aha wadidi a obeye wolol fe na de ni nyina abobo ye so nti se wo jasa no man ma akora na sabe wo bibi wa wo na woni mkwan nam sabe ye den obesi akora no sese ni abahye wonti yenko ne yaba sese ye sradofo. Okay. Bio na say. Abacho kan seminar pese ka me ye correction kakra. 1000 Ghana no. Police ni anu odi anim no. A wode yakode ba na osaja CBB say postmortem ne court won krata ombesan no. Ni nyina be kwa kowie 1000 Ghana 1000 Ghana kwa ni nyina betima ye dai. Ewie sa ne ma no. Na say ska no so nyom na beje ebekuta ye na yekoduru ono ma do mbe bia no. Doctor so obaji sei ne ye de ama no. We so obaji sei ne ye de ama no. Enti sa na ho na tie. Na mahu Dr. Krobea be ba che nim doctor ebi asenka mbetumi kura apa ne chewo se doctor yi oje 1 cd a ye busia asabe ye nika pre enti 1 cd a wugie ye nya enti ebi a gie 50 pesos ana ye srew se gie 20 pesos ana ye mpoche yen momfa mo ne hu doctor no be ba che da bi na emum police na asmo kan ne se sisi ano no na yesu gu no so no enyo ne be ya ade no ni won de di na odi anim tisi ekokoduru ono ma na ehu doctor na yesu a yesu kire ono police ne betima esu a kire doctor no obi obetima ya achewo obi obetima atewo so nti nyina se ye benya ahomboa ye bepe kakra na wadi anim ne ya akwa sa ade no but kakra de wantumi anka kakra be wa che da bi wantumi anka kakra no ne mo already no wadi nka suggest 1000 Ghana cedis. Okay. At here for and somehow Meba 102.9 FM 102.9 FM Utek Obadi achiame ebia owo asembi ebusa ebusuan ya se ne aba no na na kwesi champon abedo abam ebia nam ne de wa ompesua so abedo abam but postmortem accident and he who requests, what does the Lord say about? Okay. Oba ubebusa hwan asem krachi a na abusua no. Enkwada no pani o mu mfie sei. E ba cho dunsia. E na ketu o mu nso wo mfie sei. Ketu ane de afi no ko 2 years. Afi no ko 2 years. E ba chan. Papa ai onua afri mu. Sisi yinka monsaka mu na nka mbegina so. Asie no animu ya ntina mutimi ni na wotwedan. Me pa cho yesa ka kra na nka me de me msusu me ni me nuafo na me bla mpanfu susu na me amete sese me susu sa nka akira na wotwe mienu. Na nka bia ya de yesie no. Se ya de ayen wantwi aba yen komre na yesi anka na se ne anka yedi na wotwe. Okay, akra we ya na mpese me hu. Okay. Na na kwese champon ebia onso wo asembi busa oni asembi abusa. Okay. Ene ye bewuram na yahwe sene ensemi ye besibi afa na yaye no awie ye beda ebenage heba afo nso ase producers of Hepa Plus mixture Pavi and Plasmos eye ebenage fo ena edesa inrowe nyina aba mompe mranim ni mayen na ye nsua de kakra e wo sa asemwe ho Hepa Plus mixture no eye aduru a eye well-being ho adwuma enti se oyi obi a se ye ya ye ka sei
enioma nkoyie ewo nipadua ni mu mfama wo se wo betumi ama wapomuden no agina mapa che se wanya hepa plus mixture na muntie na monhya ne nso se aduro we ba ye adanse bebre na aba ho adanse bebre ena amanfo nso die enso de fa ho adanse a eba obi wo ho a ose me na me nsabuo mu no na nye nanso menom hepa plus mixture no se me nsabuo mu no aye kama obi nso se madwumaden a me yenti mekwa aba na mabre me nipadua mu nyina twetweme me hunu de menye obi nso se kura de agegon enioma nyina nkoyie yade we free ha na ekona fofra ba na bebo me aho nanso menom hepa plus mixture no se akoyie adanse ne de edoso pa enti sa wo wunya adanse ne bi ni ya orofo mana ma oto wate bowura ba bi eton no bia wokwa kasa wo pe hepa plus mixture na se unyanya bi na wamfa anya akwadwero ononom nko a dia problem bie ha wo ne beko hwe enna de ye ni se ogina ho no onhwe yie na wanhwe ase ebi kura wo de ohunu ho sa wo nyare o enso ebi ana yade na hintawo wonom hepa plus mixture no a ebeyi yade na pie emma wo nkwamwa na ekutia yade no won ho ye den enti yade ntumi ma nipadua ni mu ena de wotimu nso entumi ntena obedwane hepa plus mixture eduro ne ye pa ye wo pavi ene plasmos mixture ye no de eye 3D yade ho dwuma ena edie se 3D yade ena tete wo hawo na wuhunu baabi a wonfamfa obi ho a wakwa akoto aduro bi de treat malaria o treat wie ye no oda so ye mre waye boho wonhunu de onye se wunya pavi ena ade plasmos ka ho ena odi treat malaria na nka wie nka ho aye dendenden fi se worn out tissues no pavi ne plasmos san repair treat malaria no na ese repair wo bewie no na ho dendenden obekọ akọ check no na plasmodium parasite no ebi ni umojam kwa baabi eton ro bia wate kasa ope hepa plus mixture ope pavi ana plasmos mixture wawie ahoden beba amenepa akoso amaw ye number unti bibia ase a eye 0542 807 907 ena 0542 778572 ofresa number we ya beje so owura na wa firi mu no ni mfonyini no ena edaso no kofi anan first na ajamai osena na Krobea crach ni Nyankopon fa ne kransie Krobea oh mi age na Ariatu Sharif oka ho asem ni nyi wano John akwasi buate no osena na asem na areho metie nyina akra misu na asem na ya amankwa ahya ibu eno ono nso ka ne sei ni kome eno se Nyankopon hu ya mobo ohun ya mobo pa Paulina Bechi eno se nyame hu ya mobo Evangelist Elijah eno se Ghana bad car parking ene de sansem we nyina ebeyo aden akra Krobea aden ebony got accident the same thing they asked the family to do postmortem accident near postmortem no de eyemra ya edaso sesese woye na I remember one time we called a certain lawyer on radio Emma ne ka say postmortem yemu no he who request must pay nanso to de bia wa wo request no ne de asan be chichire wa wuni bie no kwan wo hwe abusuan ya ka preni ho de wawuei na chi basa enkwada aka basa ono ana ye ne nkakran no de hwe ne yire ne nkwada yi ni nyina asan ba begu ono mo aso ti aya den pa e de ama wo no Atobra Justice Honorable Enos Nyame mfa ne kransie Nana tell the family say they don't need any postmortem if the police has confirmed that the man died in a car accident. Would Edu J please tell the family that they don't and then the family no no say
mo maka kire police fo nse mo ana mo pe postmortem na na pepa cho obi anka sa nkyere no obi ani ho awaka sa asem no batay wo ma na se yen stra yen ye ye wo question say ye nua no yade a ye wa kwantum na oba no to yankra say ye nua na afim nti ye hu ade aye den ekun no nti ye be ye de ye be gina so aye sa ade no ye nyina ye ne nyina na tikumase ha na ne esi so ye kwato so yade oba no ye mfa bibia anhwe obi a ye accident na ba no sa opanyine wonso ni de say mpacho mi de Kwame Obosu mpacho yo onso de ani Kofi Anan mpacho me chiri ba mienu onso achiri ba mienu mpacho yo enti ye ko ba nyina onso de achiri bi mpacho mi anem ko gina ne ncha kra mo wi mi anem gina ne ncha da doctor fu ye nyina man tuai mi anem ko gina ne ncha ese akwanhye ni nkan ba ye na ankasa de no onwui man mpacho no wi master no wi e enti hospital ho no ko wui mpacho yo doctor fu so mo yade wado no kwa wendi agoro na do wu kura me de nkwantum nje boko ma hihye no hwunum bi hihye na omodina ha mekoi no ho ai sei no ebu ne num sei ya nti se ne yi pad we mgbe wanya hwe oda ho saa na miam koi na mi so ni ne na mi so doctor bi ni na le wewu na mi se mkwa abonte nti mkwa abonte na ba ko ba kire mi se ana so ya mfantini nti wo bo hwa no weguru opere ampa so ho ya de we di mirika fa we kwato aduro we ye we ni nyina mi gina ho ni nya na chi so bi emi se miske bia nti mo wa kan mkoto be shit mla na mfanche chi no na wo nti aka sa na mi nua na wewu already na mama ye funu ho adwuma nti mkoso ni nam na mtwe no na mi nua na wewu na me se no kora obisa mpia ba sam bia adam so me chire ba dwe ma me ko papa ko na me se ampa wa firum na me se enye me den accident na aba ne sa na mkoto nto ma bakata no so ti ma se wo mboye sese de dida kora mi ne we kora nka onko fimpo basa be bia ni ho ma ye ko feska sese ni sie kwa ya dia me ya ho no ya wa ye ma mi ni ha ye bi bia ni kuro yi ya ba pe die ti esra man fo mo ye ni ensie no posmoti police yin ba kun oyo ba minim ne den o se ku fa do kra ba o me posmoti aho kra ni abam go ye o so man pan o ba kra na o nti o be posmoti no ya me pa ne chwa nke mi su kra asema mi ya kra na ina bufu no na ne wunya funu ni mo o mo Someone mogu funu nani master. Tos you be the bar. You to me born son and the NTA crown ya dear sabit. If you are crown and funu craman for Jimo. You could near the empress. Okay. Out of 4. Yankwa humane so na yindi enkomobi. Yedin komobi meba yedin komobi na ensam ha nyankopon ene yembambofo nana Krobea to de bia yempanyimfo no seriousness ene ekunya ni o wrong and bad packing dey say nye leaders yeni ankasa subanfu subantantan ete yen timamufo ne so no eno na de sa ha we nyina abre ye ni o enioma ha papa krachi e frɛ ni wood ɔse ni din na ye eduje yo mate ɔse for the past 3 years wadi achia na first time or comment nie nana Krobea Nyankopɔn hyira mo mate yenso ye da ase pa awiai adofo se ne na meka no sa nkomo wei Ghana ha enipa bebre ene ya ewo home na sepo awie Nyankopon adom yenya yenua panyini lawyer obribu ahen akra wada ma oteka fam sunie Kumase Asante mantemu yemu aha o ya mejo so lawyer na umpomu na memba Roma ya da se pa awie out of busy schedules nyina na ya frew na waje yeso ebe kyerɛkyerɛ kakra wada Roma nkomo bi a yedie ewa afidie so na ho ahia se yebeba mo a monimu mrai mo nso mo nkyɛn ne ne mo abɔ nkomo kakra ebre bɛn na obi wu a emra no kyerɛ sɛ eye hye
ana chenchena nchia esese ye papa ye postmortem ansa na ebi abusua enya body no akwa akosie lawyer. Oh, I use bebre because Serbia is so full. Na the product we know about that and school no. As I say, we are postmortem because be an incident happened. Obi go for be kunu no the to nsunu. At the postmortem I say o mi say we sunu yini ba to nchande but the doctors no say at the time I am the to nsunu wo. Ebi so I to nsunu and sana wo the doctors can do that. So mukunu and sana over the na ayo. Ebu o nso omutimi sensan nipa nte sania wa sha konfo no. Se binum na ekunu de na sensan so sha konfo na pusumota na timi kire. Se binum so na eche no na omutere na sabe sha konfo ma pusumota na kire. So no one so na sha konfo a postmortem number check. So variably, in a lot of cases in the postmortem. Okay. And the crow on my obi me yafrum. My postmortem not just or ebia a month for motari sausage and tilapia in a yibi na oya. I mean the postmortem and the team because postmortem not to me establishes bet nansa odi aduane bi aduano and digest aduane da so na aduane na body no mpesa aduane no edi zankabe di campaign bibiri no postmortem no oya okay there be think so ya de nipa na wu awu mu fa yifunu menko edi kwa no ma o de obi o nura nyumre na transidin komo yen na ya sarkoda ade chiye no nipa na wu it could be say oya obi sabata se na o mu nim bia sibo a no pressure sure ka amajono na ba e sibo a no ya asthmatic omo ba na tambia omo inflate ade bi so omo anu no enti ebia na onye na adama tibata no amfabi so that was issue sampa. Okay. Ebu no pressure. Omo on pressure being fa so that Lisnopro and also Ramafel and now Lisnova. These are some of the drugs in be. Sanana Drunasan, Vansa Drunasan be amra. One kutubi into one numbi. Na dia che one numbi. Na nyumre no kodae. Na chese hon. So postmortem na dia do ba bia hia pa. Okay. Na lawyer case ya ba ye nim eye krachi bia what taxi mu enene na wotwe pepepe e na car no timaka bia park esi baabi car kakra car su diesel nso ba taxi nani so aye ne tonton wo de akohye timaka na se e na krachi ba ko a wono ofiri mfantimam wote car ni mu bi wono nso awu na busua se omu ni bi krachi no ne ne yira wo mamu nwotwe enkwada ne kura akachire nanso yesi chenchene a eye accident mu na krachi ne fa wuye ono mu mra emeye postmortem na ansana ye the body no ama wo mo in this case dia na busia no omonye doctor that's so great postmortem. I mean when the doctor, because you can't draw conclusions so na kwashia na ebia ayesa because probably the omba person postmortem no mobe but you know with my experience as a lawyer I must be very honest sometimes you also to be frank to God man sometimes when I approach for so do bia sabe nyasa meka gubenu ma sia ma wiase nyina na mutie sometimes I'm so 70 boba kan tiase ni we need to be very honest and sincere with my experience as a lawyer sometimes you go on man tiase ni but normally the postmortem is done by the doctor. So how far is it through the doctor to be postmortem? Because he no I was following opportunity to
seven doctor no besia na waka kire be say bia na doctor no kan kire a police force obey postmortem nti ba no be kan betim. So we need to be very honest and sincere about this thing. I mean, my lawyer, you man watch it. But she said, "Do all my a police for no cause you we pa we can not question can not say So on a driver there, the story may be different. If you on a driver there, because I say then or kakana and Nisubano tanta sa to push Asem Beba Dabi. But go on and not care. Yeah, of course, the postmortem, no. In your son, but you tell the Amasa, well, I got higher crown. And can say higher crown. Yeah, higher crown in the sense that there will be out questions, demands on a police for no year. Nah, you go find number say something which is there. Oh, but you also know one can. So this is but you see, we need as a nation, no. Something I mean, Maka say, look, national health insurance. National health insurance. It should be compulsory. National health insurance should be compulsory. What mem car home krano. But only insurance. Yeah, Maka sequence. Of course, that is true. Many parts an issue. Nipa da saniye health insurance mo me anyana so obenya sika tua onye sika ntua compulsory obenya sika tua onye sika ntua lawyer na cover postmortem ana. No, that you can take care of because you see it is an insurance policy. In fact, some of abroad do on ma insurance policy and also some insurance. It is a national insurance policy, no, compulsory one. The music crowd say, okay, apart from national insurance, there's a bit postmortem. Okay. Now, lawyer, Emrano can be efa hon say now ebusuano say omunim say eya kwanhia ena eku omodehye no ye seche say ye yesa ade no de ye krata e de to so ansana ye de body no ama wo mo enti ebusuano de agina say ene that is true. Because it means abusuano ka say well ene ye kwako say we are in November meboa abusuafo that just okay de abrobi apese brono ye bu ye ni etutu tono near this says coming baba. It should be around March, I'll be say. And I shall more go on, more children, can who bear that responsibility? Who bear that coming? Because I was young to guys, well, sometimes what is the police for your announcement, sir? Police hospital, Nepal, as a free in March. It's a command mass barrier. Because you live in a country, do be kurampa. Now, bona announcement, will take care from one say. You take care for your announcement, a papa become or you to a penny, I say, no Saturday. Come on, 2021. You don't have a means to identify the Africa for you. This is Africa for you. Health insurance. And then and then so yet honsa. But to be called Yareba Copa, not say, oh, yay, you're hospital, and so coffee. But on yes, can channel Doctor. But Yanni be a penona. And can you NPC now budget, your better young parent, your bay young. There should be bold enough to ensure that, yeah, we are passing a law in Ghana. Umpo. Where the Brunfia do not inquire insurance policy, no compulsory. Wait, Abusiani bet to me, Akase, the Abbey, Yeniska, Ahochraba, and Tianye, Yenye, and Mrabi or High bet to me the Abbey Abusian and Swana. Or they are another Chebusiano. I mean, my case be somebody. Obi there. And the case happened at the Sumana High Court. Okay. Na Odi there. Sana or the Ubika. Now the Pakoko Saman said, I we are not them. Can't you know where the idea they are bit yakan?
Ono kwa so samba court say na konya na me di a letter of association mpe. Me ni ya konya no. Olo ni wa wura konya no. Ya granted process of administration. Oto da bi amrona senate. Amrona me menem de me won se ka won. Another incident we see here. Sunyani time also. Obi ko talk na no park no free. About time also. To ko talk na wata no so. Ka na si waduro so ka bandandi. Susanso. Ana talk no. Otu aka no. Wanye transfer. Enti no talk na wanye transfer na kan kunya accident. Insurance no so encover. Nipa bebre wu nipa pia. Ana omko samane no. Omko samane no. Ni di ni wo accident report so no. The original car na na ni di wo accident report so. Ona car no ma to no. Ma to no ma Thanos ni no. Thanos ni no lo bo ala car no manto. Ora me doka. O jinis ka di no ka se. Yeah, what is it? Yeah, we are in a very complex situation, and sometimes some debate can be all boy. Not a union scan, me this cano, Madame, me a cano. Oh, yes, a cano do shower, mechanic argument, the canon employee. Because of the insurance, no policy, no, and a winky cano, young quantity, and the public, the baby is. So we have serious issues on hand. It is any market. Nipa no all while. What my first camp million na me samra na monye postmortem na yenya. Ndi na yeso yakoye kodase. Wo kwachi obi say one first camp manti ya becho. Wo kwachi no. When wo kwachi no, as a bodam ni de bo abo ka hwehwe. O kwa we say well bodam bi nyame na mehwe no. We say nyame na hwe no. Also for ka ko boda bi no manimu na manimu ubenya nipa bi obeklimu se wakuye nipa enti ya ba beklimu insurance fa over ka nam ho na kuma se o take ya me no mo kase fa ka ka no boda ni bi a ono na nam pote mo fa bo mo ka hwehwe o ko sama ne nua ola mbi nyame no hwe no o ko sama ne na ba ola nyame no hwe no but fa ka so boda ni no ma boda ni no mu Ubahumbi baba ni musha mwafana ewu nunti insurance na mbabe kilimu. Na asam toshe. He. Wa musha sare. Asam wo ho. Ayo. Okay, lawyer, ewi ya da sepa no adaji a wanyama ye. Why? Yango posho. Good. Wa busha anda beka des kadaventi. Wa va presiye nya sikarinti ani furu no fa. Ya da se. Furu no fa. Ala furu no fa. Ati say because I do baby a approach from some na back na I coffee admamba something which is there because how can we be assured doctor no na kase see I mean they should allow them ultimately and some baby and the because me ask what trouble on when you be chedi now to baby dro ho na dai eni pa so ye dey eni pa so ye me no le pa so ye me adai lawyer ya da se yango ponchao for lawyer Obribu ahe o se abusan no be pa ben kan kire police for se sika no be nya ben fa furu ne mana ben fa Zikano benya thousand or suggest ya benya on say akuya mankwa also ye instance be but the lawyer said it say in this case memfa ne say driver ni na onu na etwi car no onu de eye chinchirin say on the sase ye or yes I instance no say be betumi aba say e de kura ne ba ye ema e bi enam so ma kwansia ne ba car no isanyo ono nkwa ne twika nipa bebre tumi twika car tumi to wo mani enso omutumi manage elande papa enti die no de car ne to ne ne ma o de car ne kowura e bia ne nye ye woni pa bi mu o mani nye enso mu twika obi site nye enso o twika oh enti ano de eye special instance but this instance
nipa no timbi abusua ni well ni nyina nso ka ho bi ni nyina ka ho bi mo ma me ni me nkomo edi kan na ye wia abedwafo no bebam na yetie de onom nso ewoka na awia yi super action herbal for abedu omo na de agenti herbal mixture ani mizaya ointment no aba eduro na ye body cleanser no agenti herbal mixture no ye body cleanser eyi fi efri nipaduam ena mizaya ointment ne de oba bi o ya me yemfa ntwetwew ye de twenwa ahoto beba ahoden beba eyaw ne beko ama ahoato opanyini akwaba yeja opani na umpomo body adaruma very good awiai super action herbal yani mu ahia mo ne ani nkobo yo Krobea ameda say mama fa nchie mo odi fi super action herbal center for aso e koma obi biara o tie program yi so sabre enyi wa fidie ni mfio na ye ni nkomo wa apomodene ho abrebia meka me se nipa osori anopa na se uni apomodene a anka ya mi san kanya sabre a woti we nkanya ne se woti radio ho a wotie because you be ha oni ahom kan osori radio a so disturb wan hwa bebi obema radio no so ato atwene akoto no so what you say enti apomodene die ehia papa ema nipa bia se na Krobea di kan no yenro edi abadwaman so ayato ne din se agenti herbal mixture ene ye agenti master p capsules ene ne mixture ene ye the good old messiah ointment ye di aba adwaman so na wo awutie ne tie mi ye pa ene eden ye hwe about amamaya adukuru ni padua enunti akofa haubi abre eye entini na moja ni namu echire asakofo haubi abre eye enompenu ni padua ni nompenu ekita no akofo haudi abre no enema miensa we ni meboboso me boni tawu won se abre bia no aya no me ba me kire mu se yedi diemu essence especially young Ghana for me dem nko obi manso because me ni obi manso so aduane a wodi yedi ye nuano dodo na yedi no yagitum eso dodo na ye start nuane dodo na no ye start nuane enti anka yam se me no mienu no abre bia no na amaman no ai wo se ye hia oni paduam na ya adoso ebroso e woni paduanim enti na me kasa essence aduane ye start nuane no ehwehwemu de adi se aduane bia so a start wo mu dodo bia no ema edi amaman eba nipaduanum na amaman no so ba nipaduanum a ebedi ne dwuma bi ewo nipaduanum na ewia afiri ho akọ eho na ye menu mienu ye ndadwene no se bedi dwuma ni wie na nkọ ya eho na de entiri no mu ani mogya mu sisie no eba enu na ebuwa esan kofa ohaw bi a ye frene se ahuntutuom nompemu haw no a me boss no eba now wedi di aduane ama amamaya banipaduam adi ne duma awie ohaw bi a eta kofa ba kopa ene se one sabi obu o kasa nanum eyi enkabone nanum no na eyi enkabone sa o kasa ono akasa tim pampan wa akire oti se mpampa bi di akire ba me pacho sa nipa no o wo kwan se wo agenti herbal mixture se o de miensa ya me bo ato aso yi mo de aya me de numbers no to mo de mo frɛ me meche mo kwan ya mo be fa so ne etoso mienu ye obi o hwan kromo akese pa o hwan kromo akese pa ana ne etoso miensa obi on mo ni ti pai no so many years wanom painkillers sa enko sa nipa no sa first 3 year maboso yi mo de mo koto aduru na mo frɛ me meche mo kwan ya mo be fa so mo be yisu aduru na mo ha na be ko afe ohawa wodo esa didi suo no ebi nie one ebi asthmatic ye ka entise obi yare asthma edua na jo a ohome a ne home ani isi so obehome mo se eso ne mfene ne mfisa esa enuru ben na ewo akonwa no na akonwa ne pompi moja na efamu edi famu ko ni peduani mu no amama ya kosisi ho eno na e basa no
Trumika kope agenti heba mesha ni bi na no na ho tomra yenua bi won mo se na ni so eni wisiri ohade ohun ni yie ewiemu da di se entiri na kita ni wo tire ni mu no aya na mama ni bi akwa akosisim enti aya na nya kwan moja ni nya kwan fam emma wani ni so na be na adwuma ama wani na ye na adwuma me pa cho Trumika kope agenti heba mesha ni bi na no na ho tomra yenua bi wo se na fubo se bom kuru sa ebobom by heart sabio etaya sa na yin frama rough and from a ye eye but uta yin rough sa na me pa cho na a big problem ma pa Trumika kope agenti e ba mesha yenua no ma ye ma no omubu omonsa ye yire no omubu omonsa obu ni sa 2 days 3 days enam yenu nam yensa osio normal ba yi dabi nyankopɔ ma sa enya hyehyɛ ya nyankopɔ de ma wo sa buo no me pa cho unya sa o haw ni bia na se wan tua na mo aneye kwa wanya careful mpani mfie so ne ye de sika akoto wa ya ase aka cho so yare fibroid Trumika kope agenti e ba mixer yenua ba bi wo hono mo a obo so no so our menstrual pains and sabuo mu yaw menstrual pains obuni nsa obi tie kire a eno no kai se ne bosumi akatua so no de akogi na akatua de akogi ni pay me pa cho enkosi da be no be fa sa o ya omi Trumika kope agenti e ba mesha ni bi na no oba bi akocho scan woni wombo ho o se bibia develop wo ho te se fibroid anase koko obi kra de sebio ne to kwan no ebi afifiri ho no mo ama okone ojana nan krapo na eya din obi kra sebitimi fo ababa ene de pre sebio jana ifiri ne to me pa cho wo sa ha na Trumika kope agenti heba mesha ni bi na bobo na ahoto emra fie obi wo no afemi ba face 2 obi wo no mo e ba sa amama ni sisi ntini ni mu moja ni nya kwa influence no na akofa ha obi ti se sciatica ena ye kasa de bia me na kokomo ba me to ase ntini no etwetwe sciatica no Trumika kope agenti heba mesha obi wo se me nsa ne me nan eye mi titiriti o se ananse acheche no amama na kosisi ntini no ntima moja ni nya kwa inflow me pa cho ananse wonya police ena wacho Trumika kope agenti e ba mesha e basa obi won man nsa ne etiti sa oso ade mponte obi okwa bibi kreti na onya tinka bi ase bibi eti no obi won na moja bi esa ho Trumika kope agenti e ba mesha ne bi na no na ahoto emra me pa cho me nua bi wo ho no mo nsoso a ono nsoso o se ni kotodwe ahoho ye de pani atwam ani atwemu nsuo every week bia wo de ko enkosi da ben ana de bia ye de dade be wura uni paduam sa atwemu nsuo kope agenti heba mesha na no obubo agenti heba mesha no wa pe Messiah ointment titi aduro saduro we otimi de srada ado pakra wo ba adwuma wo fili a otimi sra bi na de aba ewrantini dompanim eyi nyama frim ama ahoto eba obo agenti heba mesha na de Messiah no enso atua to na ahoto aba me pacho obi nanti kakra osemabre obi wo no motena ka obesi fo na ne nas na atatai me pacho amama na edi sa adwuma we obi wo se no mpena kasa na emu wie no oda 1 hour time na ni so ti na otimi na biem na ade achi sa nipa no obe presa na Krobea ne sa na ade achi we sa nipa no Trumika onkope agenti heba mesha ene Messiah ointment all agenti no the Messiah na esra driver for musisi mo chiri bremo spinal cord eba ukọ achi no uno pena nkasa no uti nkasa emututu a me pa cho kope agenti eba mesha no wa pa Messiah ointment ni bi na o de esra ma me fa your numbers no entudwa na ye bre no bia ne sa your numbers no enie 0244 85 64 59 0244 85 64 59 and 0245 26 38 38 0245 26 38 38 me pacho mo amope adro bi ato okọ Fredmans KO Fredmans Blazer Rekwa odru mromu nso a Apidank Danny Herbal
ɛna misty eba okɔ aduro eba on the robenya biato udru astan so a ɛyɛ andiko eba ɛna colin na kokɔ aduro eba on the afen so kumasi kroduam adwo so udru konongo so a ɔho so kɔ na aduro eba on the robenya biato na ne me kɔ no me kan sɛ obu wa diabetes ɛhyehyɛ yare no pɛsi etu aseɛ ma no yɛde abosome nsia 6 months yɛde tu aseɛ ma me pa cho amanfo gye ɔmo free diabetes ho onso ka ho bi na onso ɛyɛ ɔgyefo ba cho ma no asi dasene yɛbɛsan ahyia biom mo yɛda se atiefo wei ɛyɛ super action herbal awia yi ensempa ɔwɔma yɛn ɛno abɛbe akyerɛ yɛn no diaka ɛyɛ ngidi anamo no yɛbɛtuo ni akɔpɛ onupa ni bi atɔ sɛ bɛyɛ a ɛbɛkasa ama me ne wo 0244 856459 ɛyɛ yɛ number deɛ wɔnte aseɛ no ɔde ɛfrɛ yɛn kɛkɛ yɛbɛgye so neɛ no wakasa adɔfo meba sese ya Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebusi immune system a. Abosumi pinyi obia enya rede. Ti ase medo. Tie, Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no. Afa kura na ebeye nwanwa mo. Aduro ye ma ye general well-being. Ebusua pomden ho hia me yie. Esene bibia. Ebusua wota no Hepa Plus mixture no. Won sesika hospitals. Wo save e de ade foforo. Entime ma no mpafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Radio for Hepa Plus husband. And you want so be Hepa Plus wife. Now, bono Hepa Plus mixer. A pen for about more money for one kwada when you feed you can or pharmacies, chemical herbal shops. At phone for 0542 778 572 and now 0549 297 463. Hepa Plus mixer. And my pomodrama pa. FD Ashosha sa ejedi nkrato imu aja to me say eye. 21st clinic say eba sciatica no every usisi mu kono a woto ase ho no ntirina fa usrem ekosi wo na ase ho no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo hu ba bi enye enti 21st clinic wo mu na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mu de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besa o yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka oni asa de wato machine so yasa ya o massage bi ye wi a herbal treatment yade awono ama wo ye sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia uduru session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho so nyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311. That's the 21st clinic. Woman is sciatica expert. Amanfwe malaria dra ye bohu dawro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obi a etredie malaria ha no. De nanum ato a wontimi anidie no. Wadra ne time herbal mixture adro. Adrei ansa na ubetobi no. Hwese wakɔ hospital anasa lab. Ami ahwehwe omojama hu se wo etredie malaria ibi ansa na wato adro. Time herbal mixture adrei enye ma oba wafa afuro. De wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu se upe adrei dudu atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction Herbal Shop Drugstore ana Pharmacy Shop dudu na onsa ebeka bi fra 0244 417669 kayo satam no eye TIME FDA agi adwadie nkratoa yi atum Chalice smart food obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food beboa afeidie ayabusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diaba ne
ya Bolivia Enterprise na akɔfa nnuane yɛ bɔ ɔman yi mu ɛnkran wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔbɛn Sofolai alignment ɛna Tema wobɛnya bi atɔ Evergreen Supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food ɛbɔ daakye ho ban. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Okay, out of further more say ya koya ya samba. Aha ya 102.9 FM. OTEC Asem Beba Dabi enna waso. Egusu a wutie na ohwe ya live ewo yen Facebook ne so. Ewie ya beda Dr. Dawood ya wode Dawood 360 capsules any Dawood ointment nso aba. Ya beda won mo ase. Na nokre moma mensemo se moa mowo ohaw ewo musisim enti da bia esu ne agyaadwoa na mutwa enya depa enya sempa ene Dr. Dawood to nsa frɛw se ko ba bia to no bia na kasa wo pe Dawood 360 capsules ene Dawood ointment bema omreyo oba omreyo enya memeduro bia na ahia wunya Dawood ointment na uditwi na wo memene Dawood 360 capsules no a services sisie no eyi ya obi e wo sisie no mu firi ho enti ahoden ba sisie no ho be ye den na wo betumi awoso akonanim mo asasabro mo akiribra mo apone mo aposo hamo mo mpe Dawood ointment mfantwi na Dawood 360 capsules mo memene ahoto ababi ko ba bi eto no bi abenya bi oba oteka femfia ha na hwehwe Asem Beba Dabi before nso a ubenya bi your number ye 0244 886437 your time Heba Center ya wode time Heba mischaba edu papa nunie etidi yade ho adwuma na eyo so oye oba oye bema abrewa akokra wanya ebru mfinhia dunum dunsia dun so eko na se etidi yade achew woje wo ho enye odofo ka ho o kwa ba bia ton waduro bia na kasa wo pe time Heba mixture eduro ne ye Food and Drugs Authority for hwehwe mu agye atom sese na matri di yade so nti wanumu ato awuntumi ne di onipaduam nyina ya wo ya wapono aposo nkanka wona mo anu akoma ebo peri umagya nyina awinti waye hoya time Heba mixture ene beyi atridi yade no afiri ho ama hoto aba ye wo KNG Heba capsules eno de eye immune supporter. So we immune system ni ye wika yade bobo basa wunya KNG Heba capsules na so no mo a ema well-being no gina yie e boost we immune system ma ho ye den enti yade a wotini padua ni muntumi ntena de wo ba nso ntumi mma KNG Heba capsules oba time Heba Center emrom abigyan house wa obenya bi atonso na akọ junction KNG waso ye nso baako ewo ho ye number eye 0244 417 669 baby eto no bi akwa abenya bi Charistic Ventures at the Zahara mixture Zahara G capsules enroni ye mienu nu aka bom di aba enroni yo mu sebe ensuo gumo ema sebe be ma no hia na ne be ma ho asade bi aya akatoa tete atare ho enya de pa enka bone pa na aba ho sebe ahimfie ho enioma nhyem kuran wo de Zahara mixture Zahara G capsules enam yade na eyo saa no enko yimfiri ho nensie ho ema hotomra wo ye be ma sebe wo dwonso na be ma mu hyehyew udwonso wie na nioma bi piepie ba obema no wagugugu nsansa etumi pai na adane akuro Zahara mixture famimene Zahara G capsules sa problem ne beko enamu yade ni be free ho ama hoto aba na bema wa ye mrempem me se wo mra yo ni free die free na wunya Zahara man capsules no mo a ebe ye free ho ahoden beba na wo bepem na wa pem wako wanim Zahara man capsules ye wo Hindi Heba mixture etidi yade etete wo typhoid fever diabetes and blood pressure ni nyina bedwane ba bi eto no obi ebi ho ba bia ubenya bi ye number unti bi ase a eye 0246 3483
34 0246 34 83 34 ofra ye bejeso ena mia meba oya jomtuni ye frɛ Jobu Ampon ena obesra wose ewo office nyankopon hyira ojo na onka wo ho na ontonsupa emfa engu so odidi ke adu ona oda ke adu gas oven papa ni fia no ewo so am runabout bola kese na se wo ena wi ke adu unia memao a very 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 good afternoon. Happy birthday nkomao ye fro Kennedy Oti uye CEO Emma Kentras Pensions Limited takrade ewie opanyini apostle so mao a happy birthday. Afe Jeffrey Asamoah Boateng uko school ewo Grace Action Faith International School of Pankrono o papa ene Boateng Jan Taylor Pankrono Estate fashion design is it the oko from Taylor for no madwa hey bibia transform say will be pamatade sha na kasa papa Taylor one hwe ye de ode be yaw no oh Boateng Jan de no fashion designer one the pam suit top bi ma me pa na me ba otu say yes madani abrantie enti oba any Jeffrey Asamoah Boateng and happy birthday stronko and son komano. A special birthday greetings to you udin de Elisha of Canada. Your father Jataba says this to you. Oh Ishadanti tree timamen kaimao. You are +1 today, my son. You have always made us proud. Our blessings are always with you. We pray to God to bless you with all the joy and happiness in the world. May you sail through all the obstacles and challenges that may come in your way to success. Elisha, my lovely son, happy birthday to you, boy. This is from your father, Jataba, and your mother, Agudie of Canada. God bless you. Good! Say Jataba na Jatamami. And you Jatabawa. Jatabawa. Jatasi. Debianasi. Okay. Obadi achame. Akra. Enkomoyi. Yo, akra ma mensa nche tiefo bio na memma abusuan asabri omode hye free mu yakọ. Omo ya me different. Ai. Ba we mo de na aba. Ai, ya fi se kwanhye wu ya na chiri kura nsensem si kura no na asan akwakoye bibi foforo kura ma. Tese suturo mienu akoye ni hahane. Ya sise omo kura yom pesika. Wamode ebesiefu ni no masa pesika wamode behwe nkwada yi ensem bebre ena ne adokotafo ne aposifo nso so eka akra asemi ya asemu aya na eya na wei ena ya na mesre enka yemra hye badwafo no senka wo mokotena parliament hɔ a eniema bi sei na nke ya omnwenwe ho mai na ndc ne MPP no ya na adoso dodo Asem Beba Dabi akura enti emra we da ho dada da ya da bia ya kan enti emra hye badwafo o mutimi nya ho bibi susuam pa se sa aka wo ya ne ma amanfo oboi emudodo sen ene ya na de mfa so oba wo de ye nhwe o se nhwe se sia no se ekopapa ya mu yi ne nya ka ne kun no a ede na de de foforo de ebenya ye be ye nhwehwemu de nhwehwemu se de ekun no ye be ye ho nhwehwemu ye hu na ye be ye dai nya wa emra ne be fa no why na go fa no de be fa no wo mo ye heda hu si ye ku o mato wo mo ye hu si ya wo mo se kan ya ma wo mo dura no mu de emu dodo sen empo eni etimi trezi kwachi obi emi ehun sesebi emfa so abasa eka no ya chibi dodo sei ya chibi dodo sei me se ya chibi ena me se dodo sei eni se sia se mo de emra ne kire se ebi obi ne kun no ana na obi akun o mo dada eni he da kwa kan se ye ka ne kun no a ya hwehwe de se obi ne kun na e be kwa guti sei ya be chibi na guti sei ne de o mkom na akwa dai no makodam ehfa emra ne wo madi wo mo kodai nya ba bi ya de o mo se to sadia eni ye nka se emra no
aban saa bia no say yesu obi kum obi a eye woni aban e na enya asem eni say obi wu say na aban ni hia hwehwemu say obi wu say ye no kure say enipa no eye wono ane ade na ye kasa ekunu no na ekuno anase obi ne kunu no ode ahye saa ade no dia e wasa aban no afa hoka no wono ye hwehwemu ni ehunu say eye aban no e na epe ne kure bi wo mu na no enya busuani no se busuani no so kasa ane medehye obo ade akye mi ewu mi ewu we de menti ase mizu se na yire na ekuno mizu se na adwuma ani bi na ekuno ne sai ni ntino meye hwehwemu a no de na busuani no e na se ope enti ne de ya papa wi anya ka kire se ampa obusuani no enyo na to ne kon wiye obi ne kun no no na na so so beto aso se sa na te de a enipa na okun na mizu se nipa so masi e ma bana ne die na mo me metime be misimi de so obi ne kun se nya obi ne kun no wawu awie me mpa hwe free so mesi mi kosie ma de a wo so da bi de a na wa wo so da bi ni bibi hia nti wo na so fa ka no enti wei na wo sem na se badwafo no kwotena ho a wo mo hwe no mo dwe ho ade ma yei e chen se da bia ayen hye se wo ye me na ade ni hia men enso ye hye se wo ye me a wo ya abo am me se me mpa hwe me de hye ne me gidi se ka na ku no me ni asem bia bio enti dia ba asem bio ana dia ba ko amesra posifo no zuni de nimpa ne se obi ne obi ku sesi a na akọ prestation ko ekesi a de o mo taaye ne se je forms yi fa ko hospital ko sign uwi afabra se obi nso ewuwu obi se ya o mo ko nka se mo nko doctors ne ho na mo nko sign na mo famra ma posi ni bia ni animu adentia ma posi ni bia ni animu sa wo mo na ye nhwehwemu de nhwehwemu no mo ye alenti obi ko ya bu obi no obade a ya twetwa nani ho wapira mo nka say nia mo na mo ye hwehwemu ndi mo di na chi akọ hospital ho na mo man forms ana mo man krata bi say won fa nko doctor bi wo ho a last bi eni sampene di nkomo yi wase sa krata na yes na benya 2 cedis azai 150 pesos eno ne mra no di eno ne di mra ne se enso se wuntumi enti wo kwato doctor bi wo hwe wanim obetimi anya humobro bi ama okra se eni ebi kra meye menye hwe ana meje 1 million obi sanche so ana meje say ana no di e ba yi aposo di animu maame no o hwekra chi ni din o se masan achemo eno ano no endi sa na se bibi frim na se pese ya papai obi frim ni pese ya papai ni hwe de ku no a wo ma ayifo no kwan na wo mo ane doctors ni ngosia na so mnom kosia doctor bi wo ho a wo yenyamsuro ni wo hu se ne asie na obi a wawuo ne manwotwe de wanyini kra na ofie dunsi abade kro kwa yemfa no ketwa kra fe no okomfie mienu ena we nya ka ne se 1000 Ghana na omo kana no anu no mo kire beje enduro bi ede ye no won be ko na sa be ni da ho jiso omu tua be na ansa na omo nya endesi omo kana nya 1000 kwawo at least 2000 there ansa na omo free hospital ho nya body ni so omo de ba no 2000 there eye banka se do ni ye to ye de kan no so ye de kan no se ya amfa anka no obetua ho ka doctor obehwe no besensan de ben unwie no se ne tie bia no na afi me na me de me ho ka akum menua me se me pene saa obi na akunu kura ma pene so miniska me kotwe manso bye bye mo fama de ma me a we entidie benti ena mrahye badwafo no wo mu ntimi nko asetena na wo mu nyam bibi kakra se ai se abusuafo no pene so de a ene wo mu nye bio se abusuafo no empene so na aban pese wo hunu nukura bi e wo mu de a efize abusuafo no akra betimi akum obi wo mu kum obi a wo betimi akase aya ne ye de ho yakunu de a ene wo wudi a ye de ho yakusie no fine eno de aban so betimi akase ene me so mempene eni ame so me ye nhwemu anu aban wo ye nhwemu a wo na wo pe wo nhwemu ndi ka bia wo bia no e wo so na abo wo wi a ye be kye ne se wo di sansa mone no na wo no atua sa aka no na emu manya nhye se da ho da se wo pe wo mpe enu de mesere wo mo nhwe na wo no mo ensesa mu kakra na ho ne de edi ewu na ha manfo me papa wo metu wo mo fo se wo mo ampene na wo ma anya hu bibia ma wo mo a body no wo munya amanenka wo mo fa sika no enkohwe nkwada no obie nu obesere mo hwe ye nkosere mo hwe ebedi wo machi enni mo chi ba bia ma ba bia enka wanya accident wawu mu papa wawu o mun kan kire nkwala ne saa o papa wanya nkwansia wawu eno anu no na saa sika na ka na ombebo no nkara nwotwe no wo mun fa nkwohwe wo no mun kotua saa ka we ma saa ayiwe me da wa bra ka na aku na wo se
ase a ne mu amunim se ne ko mu abuo we nyina echi no akora enoma bi wo ha ye mra hye badwofo no o mo hwe na adwuma ese no o mo nya no mo nya NPP ne NDC no medase ana kwasi champo akora medase akora nana bekwai man hema so chiao mejebe hema ai man hema so chiao one ne nkunya sofuo nyina ya je wo mo so pa ene dwumadi so ya ntia mekoya no bibia ayekama to se omo chiao one ne nkunya sofo bako nana ampofu nana mafu you say if I edin we chiro friend mama this a friend I edin nana be kwai man hema ma yema wa hane enchiachiao nyankopon su one na tran kunya nyina in fact said ye nana no si edi asem wo ahemfie no ya omoye ma na yefe di ene ya koya ma bibia ayefe de asomdwe aba konfo ne bai konfo na ama na ato ne nkra konfo na ama ai Wama. Na yire ketwa ne bai. Ana de wono nso wo hone nso bai. Ono so bai. Na kura ne nso bai. Ono so bai. Odi asam na ma ready. Asai. Oze enso ba ha no. Oze de be ka se enso be fi ha no. Ana ni nyina ba fidie so a. But ya na eyesa busua esiesie na ede asomdwe ba na sen bi we de beto fidie so a ede awadija ye beba de busua ntitimu beba nti sansem nyina na yakna peto so ne yesiesie konfo nyina akora mani bere no sese wanya dodo asa miensa na hwe miensa me ma me kata mani na me ntibi mfiri so enya enum de eboa papa enum ebe ma na wanyina che me ma tese bro sa ba me nka num na enye eyi what so mpo no ma teso me ma tibe se eyi afiri so enum konfo ikole ni ono de obi timi ye ne oba ho ade ne ode ache no senka awo hoyi na nka obi hunu abrewa bi a osema ye no ho ade ache na na ko ne modin bonti obi ware che no free ne modin bonti ko bia ne modin bonti a ana mo ho modin obi be wale ache me come on na enum de sa de yi bi ai kabade star ma ware memre wani nyina wi obi nya bi ho ade ma onda okay watia be kwai mai de ma menchia be kwai man hene nso na wi be kwai man hene onso ne watena nkonwa ye mamo a very good afternoon ka me kochia no ka me ko na me ko man koto nana enti onso ye nchia no ne ni nkonwa so fo nyina Krobea me dase na Krobea ayi me yonko bi Apietus onso ne ye na woda ma me volume Apietus owo eye swame magazine post office enti Apietus me ma happy birthday yakopon enka ho nwumre be hia Krobea assembly ko man volume ene Apietus die ono ye show boy Apietus no ono ye show boy nti nwumre hia wo North Interest North Interest a Banti masoro ho no ma mo ko base ye be ko base ye be ko base ti ene ni na woda na me nim se kin ane kin ye be hia yanko Krobea yenua bema yi ni wuyi ne nabusua o se asem si ye ada ye ne akontan twetwe komade che anopa meko abusua fie ene obakrani na bema na gya no nkoda enwotwe no ekotwetwe enkomo ema ye ne wonom hu se de fie esitie Krobea efie nye se de abusua na betena heka no efie ya menyini se asem we ni bre bidik kan yesi si obi awu na empani hyese yenye postmortem na yehu de ku no wagya nkoda nwotwe ada me ko ho no awrehosam ne se keto wo mu no afei ena na otua nufu anokra me ne maame no ye interview no akoda ne num ena awrehosam ba ko mu se be ma no eprai a watena fie be afe ana onkoma nti oba no a ene konsupa ene oso amota ne concrete a no ono tukra de hwe be ma no nti afe na be ma no ho ato no a ne ho to no kra no wantimi ennyina ne naso enkodi pa na ode abhwe fie a oba na na hwe fie nti afe na be ma no ho ato no a eni gina be ma no so ede afiri mu no nti ya awrehosam yi papa ebusua no se de omo ka no ebi ni ho okona hwe ono masetene mu a eye modern mo ena wonum bose ne ebeye na onum nsa ebekọ onum ano ebio anwaka no a timaka no a ebesi honum a ekofa sankwaje ba yi no ye ne mpanimfo adi nkomo se honum eye sabia krofrum enti ye ne mpanimfo adi nkomo se ne ebeye a omum pack cars no wo honum
na enkofa nkwanhyia bi emma daachi bi we nya bre din kan ankwanhyia esi honom enie anwakas no ka na efenua ne duru honom bia na onom agina ho omo gina na forest for na abecheck omo se omo atwa wo bi ni ade ansa na mo makọ obu oso duru ha na agina na wogina home enti sade no mabo miwura amane sabia krofom hene amane amon so ye nanim sem esa bia na kwanhyia ne sine bia yesi court kora enche ye bebia no enti yenhwe se sabria ye bebie court na honom ebe busy no sankwanhyia no ebesisi wonom na kwakofa owie ne bia aba abusua na Krobea mesere wonom enya abai no sede ne lawyer ahwehwe nkomo kan ye no postmortem ɛho hia nanso abusua na nam bia dia ebia omo eni omo nsam nti na omo twe ho daare sɛ de okirikiri mu no bi wonom kora na nipa no kora wangu ebi obi di ne ekɔ o anyase nkwanhyia ne ku no yɛde ne to ka mu ekɔ ekwan so car kora yɛde ntuma nam sɛ na car no nyɛ na ambulance amefa no enti na ema wowuye enti ye postmortem na saa nneɛma ni nyinaa ɛbɛba na daachi bi mpanimfoɔ de susudua bi ba ya susu sɛ da bi nkwanhyia si a nipa kora mo fa wo mo de wo mo ekɔ ayaresa bia no wo mo na ntimi handle wo mo yi ema nipa ne wu enti yesu ye nhwehwemu no nkwanhyia siye no nipa wei yɛde no to ambulance mu no ye onyankwa de yɛmfa na to ambulance mu a yɛde no to taxi mu na sɛ yɛbɔ na bomu no wɔn mo anyankwa saa nneɛma no nyinaa mpanifo transform keka bom a ne ehunu sɛ ɔman no sɛ ne ɛsɛ sɛ ɛfa ana sɛ ahasɛ ne ɛsɛ sɛ ɛfa ɛno na ka ho bi ɛma nana adodanko kufa Ghana man panyin bi de adwa na no ya no bɛmfie no mu ni wɔyɛ ɔde hyehyɛ pa ba sɛ ɛwɔ sɛ constituency bia enya one ambulance ne nyinaa ɛyɛ susudua na mpanifo de kwa adwedwene mu sɛ nkwanhyia si a na nipa ya tam ne dese ne de na kɔ ura taxi mu ye money treatment bia enti ɛna ma sa ambulance ne ba enti postmortem de ɛyɛ so omonom ɛbɛyɛ na wohwɛ abusua na bi na eni hɔ enti Krobea we de ye bɛsere na ye ne mpanifo akasa yewura sampani yewura wadaroma abai ɛyɛ wanim ai ye ne no mene no akasa na wo se ye ne twetwe nkomo nanso de lawyer kan ye no sa pepepe ɛna na ɔno so ɛka tie besere abusua no ma omo enwiinwi eye Ghana mra eye mra wo Ghana se obi wu a esese yeye sesi a yensesa mra ne se obi wu a no kunya nkwanhia ni kwan se ye postmortem ne de omo ntiase sa na omo kakra bi ombenya bi omo kopɛ na yemfa enkosere mo omo Krobea se ebi kuta wanato ebi hye wonu anato bi ebene ebi ni ho ye kopɛ ene ebekɔ akosere ne sa ne yahwɛ se mpanifo betia na ade ba de medi ewie eye ya prosifo Krobea se asem sise ya otie busuafo ekura nimu asem a sesia no omu postmortem ni sika de ye beje wo mo sataku sasempo a omu nim eye adwenkyere na sia di ne odi wo manim no esusu amo mo minim se misata na edi hu dwuma mo nim sia di ne no misata mebo a enye ono a okay misata me chia wo no so ewo trade police station omunim sika botini a yebeje enti o kopɛ 10 million bla eba ne saa Ghana ha de na de awuo de wahwere ne de hye no wo penentem na wabetua ye ho ne ma nyina na wanya kwa akosie na mu esan sɛ yɛse akamfo de yedofunu enti ba sɛ sika no motwa sika na to so bom yɛse kofa bra enti abusua no a sɛ de na oba de ka no abusua na wo sɛ ekɔ ne ekɔ hunu sɛ kura de obɛyɛ postmortem no omunim no so obaji taku so obaji simple enti e bi kura na de CID ne no ka no na nte saa enti abusua no so nwuram Ghana ya de ba kono no ye pese ye bewuram tambia ne pese obi ne yanim no okoke asemaye ti abusua no so nwuram mo kokɔmfa no kyewo mo ko mpanifo ye de hye ni kwanhyia ni me ka kire Mr. Sampani wo se an wo yawe na mum enye ono na handle case no wati ase enti e besere Krobea me de ma no osi na abusua no enkutu anamo kokɔmfa no kyewo na omo ko hwem Odo wa no asi Krobea Asem Beba Dabi atiefo 102.9 FM Utek FM na yewura Sampani we dia ona wo ye chief pato on say case ne kra new nsam kra once chief you chief one chief you chief enti enu nsam but unim dia wone nsam enti wadama ye bo opnuma na
wagye so na yehunu sɛneɛ yɛde bɛfa ama no ayɛ kama ensɛm ha o ensɛm ha ba bibia bɛɛ fine ai monkoma koma ntom yam bibia bɛɛ fine enti adɔfoɔ saa nkɔmmɔbɔ wei yɛtu ho anamɔfam na yɛhwɛ sɛneɛ susan de borɔde ho no ɛbɛfa yɛnhwɛ sɛneɛ susan de borɔde ho no bɛfa nana yɛ Krobea Asante saa nkɔmmɔ wei a mudi sɛ nka asɛm wei paa nka burukyire ɛha na ɛsii yɛ anka abusua no nkɔm yɛ billionaires baahwɛ sɛ Africa nti hwɛ abusua ne koraa brɛ sɛ brɛ Africa deɛ Antonio Pɔ Africa deɛ deɛ wofiri Africa deɛ deɛ ɛyɛ asɛm ɛnoa bi na John Akwasi Boate ka no ɔse hɛ nana issue wei paa sɛ nka yɛ Holland ha nka abusua no nkɔma bɛyɛ billionaires o Africa leaders nye serious Holland somehow anomanyi Paul no ase pɛ na Ado Frank nso wɔ ɛna ɔse akora yɛ Krobea Asante ensɛm ha awia yi yɛnso yɛ hwɛ mo enti awia chief patɔ sɛne ayɛ ndeɛ wow na so ane baba timunye na deɛ sɛfata sɛ ɛkɔso no ɛnkɔso 102.9 FM utek deɛ bɛsi wɔ saa asɛm ihu bia no yɛbɛsan de aba ɛna yɛnua no mfantefo a mo nso mu okumasia we yɛmu nua mfante ɛna ɔmo nso ho aba bɛka adwam ɛwɔ kumase ha yi mfante community mo nso mo nkeka mo ho oyɛ mfantini nso koraa na wutie wɔ amanɔne saa asɛm yi yɛn nso nua mfantini na ato no ebetumi ato onye mfantini koraa na enipa na ato no ya asesi abusua ne nso ɛho akɔda adwam nso betumi aboa abusua yi why obetumi aboa wɔn bi deɛ ne ho akyerɛ no ne yɛboa no awia yi Spanish 3 powers combined antakeba afɔ na de sɛ nro wɔ yi aba ɛyɛ nro miɛnsa a yɛaka bom yɛwɔ Spanish ginkgo capsules ɛno no ɛyɛ anti-aging sɛ woyɛ obi a sɛbe wohwɛ na wanyini paa wɔ mfiem nanso wohwɛ n'anim a ɔyɛ very young ɛnso na mfiem deɛ no wanyini o ɔnom nupa bi te sɛ Spanish ginkgo capsules ɛwɔ anti-aging properties nti da biara n'anim yɛ fresh n'anim yɛ mono kama ɛna mogya nso di afurusane yie ɛwɔ adwene ni mu enti da bia anadwene nso yɛ sharp Spanish ginkgo capsules aduro ne yɛ paa ɛboa ɛma bibia enso ɛkɔso enso ɛdema yɛwɔ Spanish mixture ɛne ne capsules a ɛno deɛ ɛhamama ne nubna hodoɔ dunsia 16 ɛne aka bom ɛne yɛde ayɛ saa aduro wei na sɛ onya bi na sɛ ɔnom obi wɔ hɔ sɛ betena se kyɛ kakra na me na ase ataatai me dwonso boro so dodo cholesterol na yɛ more hypertension ya na mintiri mu twetweme ni nyina wunya Spanish garlic mixture ene ne capsules a wawie na mo a sebe mo kasa enka boni di akire udware wie na ho kekaw oto Spanish garlic mixture ne capsules na eya afre doctor na ene ne monko mo bi why eye 0266114111 doctor ne number eno no awie Dr. Mafo onso ni wapamfo awie ma menchiachia mo atiefo awo doctor no nie Dr. Mafo papa no waben owonuro pa na se uyo bi awo ho aya odin na se odinaduro kanwa watwadi obewa fa ho afa obi bia wo ye oba wo ye bema jasu ni adwendwen no ja benedie na ja arehwo die no na bra Dr. Mafo nchen no mfa na duro nkan no odi aduro ne kanwa ubenya ebani bi ato na so why amanfo srew ye twetwe na wontumi ngo na wo yafunu mu ato ukọ baabi a yese yaje wa wode de akohye poase kura san tam maame wata eboa eno so no otena ginani yesan de wa wode ne yede saabo na to so adai bra Dr. Mafo ho ode na duro beka papa yi emfinhie duasa ne akire ne anu aya waduro oda so ye ne nananum bebre Dr. Mafo papa ne nimte ena wonso yobi a sebe wawo nanso ba no waba be dane ade so ama adentia ene se akwada ne ntumi nante oba Dr. Mafo nchen no de na duro ka akwada na obenante
ama aseda ye nyankopɔn dia esre so abase ɛhɔ na papa ne wo ne numbers ɛyɛ 0244 411 099 ɛna 0277 741 618 ofre sanomasi mu bia no a Dr. Mafo beje so na de wonti ase no akyire mu nso de ama wo abapa mo ye de ye online shop na muntie na monhya ne nso se obekɔ Google Play Store ana App Store na wakɔ downloadi sa app we na wo downloadi wi a odofo e ma ne nya wakwadwero wuram na wuram a ade bia wo hia esafata se woto na wo de boa wankasa dada setene bia benya bi ebo ne da fom enioma ne nso ye papa abapa mofo o madwuma hote wa oda wie no ubetua ka fa momu na ye deliver wa de simple de amount ya water for 3 miles Sakasaka Park ye ne Pan African Bank India nimhwe ye number ye 0555 557193 udi dwuma bi na behia Hepa Plus band nso a o fresa number ya on sabeka won 21st clinic sciatica experts sa wo yobi efiri wo to ase kosi unantini ya na ntini mu twetwew da bi esuan na wusuo untini mu twetwew sciatic nerves no emu twetwew wa hwe ye da ko wo da untimi nsore wo betena se untimi nsore bio stroke kura betumi de ho abagima akofa sam kese de abrew adenti na wo ma expert in sciatica fo ne ho na sa condition we onfa nuro nkan emfidie nya nhwehwemu de ekofa baaye no yentu ase emfiri ho ma ahotoma 21st clinic obi ho a wo se me yade na hinta me de achinia me hu bra yenya nhwehwemu mfiri wo trinwi so kosu nane ase yade aduro beka wa hotobeba why bia ye wo nkrabata wo na kumasi haidie ehua overseas otra alpha radio wa ye nienie ena oduro se kwa aten ma menchi achi awo na ho kanini abusua ni nyina o se nyami nie sciatica fo no expert fo no nyo mu nsu nie otra alpha radio kumasi ehua overseas a omunie on number eye 0540 311 311 o de canteen so kra beka ho ti ubetumi abedidi ama wani agye Dr. Xavier diabetes doctor moa esichire yade hamono mo aduane nie aduane aduro or the Xavier foods agenkwa aduane no or the aba sa wo de diabetes nro no no anom a obi ho no kra insulin pane no ene awona no hwe o brabagie aduane aduro bi na kodi wate na de ko cheke ena kakra chimi enhwe o sugar no ba be ye normal wo de diabetes ya de enti wankasa aye wo be ma bi enam diabetes ya de enti se kura wa ye mrempam osori e ma maduru anu no adabi o problem ya diabetes no tritiwie bra Dr. Xavier nchen o ma Xavier foods ni bi na kodi empane no obi ho tumi wa na tiafam triti ya de no beji Xavier foods di na nkwa beba sugar ne be ye normal frɛ no eye 0555 789698 0555 789698 ofra Dr. Xavier obejeso Alaska Star Enterprise owokumasi adum Mrs. Anoche Plaza first floor oni Prudential Bank ne dia nimhwe me pa cha so ofie ho office ho beye fair chese one Alaska fo abompu ne mpu omo wo epoxy floor designs dia fa nko awo or wallpapers and so different designs the window blinds brana be hwe wani so ade office one if you be fair just wa ba Alaska Star Enterprise what and your money your original ebo ne so da form efe pa ena mo amwasi dan owo eya na hu frofro enam sensuo wa asase na senti brane emfa chemicals in go treat mawo ebeye no waterproof ensuo ni ntumi emfrofro ni bio. Your number is 0200 281 080 and 0248 315 258. Ofra Alaska Star for Yebejeso na Yanewo Akasa. Out of a higher 102.9 FM Utek. John Kwesi Boateng no se Krobea me no ya adwen pa mfantefo am wa Asante maimu abusuan omo ho aka momo awo omo onso ya fante ani esa onso ya fante a onso betumi aboa we nya mfantefo onso nko akra
Oh, omo ho aka, ho kyera ba. Skani fie. Oh, ho kyera ba. Skani fie. So ho ne district ba, atwema kwa ngoma. Trade Mompe DC or ho na mon friend infantry nim. Odon so nye bi mfanyini din. Obetumi atua postmortem atada kakra ka ho dia say yemfansie no. O ya DC o dia jiwdin. Mompe district chief you or ho executive no na mon friend no. Why pen so mon kan ne money din. Mani hu say why ade. Mompe DC or ho. E ho ya atwema kwa ngoma. We nyina ye enioma mo ye de boa na no your friend say the mayor ya wo free so ya sampan by your friends what says me ya abaya ya wo mo ko born tue wo tak area hon with the cabin say papa no ye action pam managers papa no ho o says me baby a wo bia nyankopon hira wate enti we this ya wo atwema kwa ngoma fa judin. You can say, I'm doing the postmortem for you, family. I buy casket to bury your dish here for you. You correct your name. She did me skaom hwa me yesheshe papa. Skaom hwa me yesheshe. What you say? E did je one time o je pay na do na kono. Wa jidi na to. She. Anum ko program bi ase. Who's a na Krobea ba no ma am chairman ba force. Wanam ye fast ye call chale muntwa momo baby aduro ndi e kire me yaksi bubo kekeke pain am you to he na Krobea na mfaka nam kono machim dia to mko awu ya wani so ato nwan e ba sa ba no abekonka name collecting is one time you collect your name the name will remain there forever and ever what you say timi dia sa sheshe ne dia me pepa Araba wonya sheshe. Osre yaw. Onya sheshe o. Odi onya sheshe. Okwa asori aye gba fori a onya sheshe mobi. Ne menye ndu akakakra. Afori bomu nso akakakra. Okwa asori. Iba cha me kwa asori. Asori be. Me ko Pentecost. Pentecost for so dia wa for body anka mo dia anka akakra o. She Pentecost akwala 3 years kurati aforbo ase na akakakra ade o business nko ayi azana mejuma asem go fie asayo pachai she Pentecost for me ko Pentecost for aforbo am say na for ya ye beboy aka last kura jani nyina gu nam say nam nyangu sum kofi amakodidi ai bobo bomane nkan asofo na ye fan raising wo Pentecost ro o ma no de won be kuku hu nyina ju sika ni nyina wi anu ani so ato nwan enso nhira beba ye o se bomane nkan na nhira ne mra ene yero ho na sua forba wate why eba shamase odi de say eba cha frame efiahima eba chai efiahima eba chai ufri hin na bai eba cha me fita fun chai so na bai ho na ate eba chai ho anso na ufri eba cho mi fi offense kokote no abetna tafunhia yeso eba cha ho na maami asifie o maami asifie wo tafunhia yeso eba cha eni so otie wa ware eba cha ma ware na wanyina na usa atie for wedding fie say ba cho mo 32 years she wanyini wa biahye enyina pe bo wa biahye nso obi hu obeka so wo 13 years o wawo Basha. Oh, say. Me mindful. What? When you say. Wow. Edi asem na ato afia hima. Me basha be 2 years. Me fa ne say 2018 nim. Na me ma make her baby nti me kuma wa broche. Na ode asem be to me me kunu ni me say wasi fie wo extra so high tension. Enti me ni me kunu kwat na fie no nti me ensi fie no. Enti mami kun de biato aso mi nwiamanim enti odi to me na mi sister panyika say e dey amawari enti se ebetimi akode a ekwan da ebetimi akọ enti akọ e no mekoto mekuma de odi abroche ni na chi no yakọ ona na edi kan wo fie honom enti yakọ e no na mene ne te kama problem bi ani ho
enti na makuma na wabroche ni de ene me fra broche ba me yeton e de ye fie no enti edidi ma na makuma na me no ofie woni sei magina ni munyam means minima ni munyam bi amaji bi sei ma fa ne so makuma mi se oni mi sister panyin ye pe ye kwa ne nzo adwane bi amedi bia me mani bi me fa ne sa ma me ne ho adwini mitrim enti me dia me ne tete ho no ma me ne tete ho enti makuma ne de ne me fa broche ba me to ane e dia ye fie no enti ode ne ma ne ode first one buy ode buy me to ye no ene ye dis kan ye fie no enti na me he de makuma ne ye organa na ene makuma no abroche ne ka so de bi ba na me say Mr. no de mi hu no mani so no mi pese me hu bia mi ntime sen on stop mi pese me nya problem we abusu anim enti mi de makuma no ejaye enti last year no me ni tete on ma mi ni problem to start say what the ntokwa problem wo ba enti me da me ho so e wo fie honom ene osori osima yese enti last year no covid nim na makuma apanyi ni fabric bai me na won mi timu pefe makuma mu ye han enti makuma ne yiri kroni baba e no sati confusion bebre ma woni makuma no enti mi de mi ye din bra me ho ase ye dai ehwe omo enti makuma ne so time so ma omo koi enti mi ni titi fie wona ade bia no osori anu odi matem no ye say enti okwaka che obi say efie omo mani nkada because of some abegina ni wonya mo fie ho no eni ma na esa nka makuma ade ma ne ton no so nya bibidi no eni ma bedi na ni mu kan enti ni pa no so frame na me da me hu so wo fie ho enti mi ni tete wa na osa kwaka che obi say obedi bani po ma me tina fie ho obekume ena me se ma tina me da me wo so enti de bia no sorry a woni me ntokwa fie problem enti me so man kan che bibusu ani bia da enti me ma ne so e ma akwan na me de nkra ne ba me ma me fie ho enti one day ma da sorry sa da na de me krun so ton paboa o ma ezi nta no sorry a ho ma chekwo enti me da ho na me ti say makuma ne kasa ne mabuwa ku ene obi a ni fia say so ma ne so ko jimi na bu a mabu no enti ma me frame sister ka che ni say na makuma na ka che me enti mi suro mi mpie enti ivi kra no Jus why ko ne dem woni si dem wo enti mi da ho na me yefun ka me say me ko toilet na me sorry pie say me ko toilet enti me ko toilet na me ko say isu akọ flash no yanso ya ni bo mo balande mo be so bia o ne kwan enti mi sani free south ne so no beto share me so eno was ya when me buoku say me ka chel ena me small Linda me nya o hwe me nidi watem your friend is say me ba your friend Linda me ba me ba so me kuma no to aso enti me am small Linda me de me nya o hwe me nidi watem enti se no ko pa abo me ya me de opa bia de me bia me nya obi enti no wo plan yeti and the plan ko plan ko bini me wan so the plan atwa masuma ha mienu aha so mienu e ma plan wo mani wo ya bonkuma e ma ne sa ne nsa bonkuma atwa maso mienu aha so mienu nti ona me dwudwu ko fo na sa ma Linda dia wo ye enti efie bi ne ye opposite kwan ne dem tra sister ne mo ofie na sister ne say sister if you want fi won wa ku me we dika ka so obeku so when free or the prayer ne ye dey ba so the prayer di ka ko flag ko bini into the chamani so ha mienu e no sa di twa ha se prayer na wo di akopra sa me ba sai e no di twa ha mienu me ba sai e sa di twa ha mienu ni nyina na mi jira ma anya ne hwe e ma prayer ne wo mani kwa ma mani ni fa we se na e kokko enti ni nyina wa chi no na mi jina ho enti obo me sa me to form na mi hu hwe e na me de force sorry enti mi sister bi opposite wo kwan ne da yen to me fie nanim enti sister ne radio de ya me na ya me ya e na high tension won so obi entimi pata fi se case ni si anopa na obi agina no hwe enti ga ne ya say sister you free fie o no kuma no ka so obeku na sister rata me nya ne 20 de opa bia wanya me enti me fa phone frame bi kuna me kun si wo ba e na me fa phone frame sisters mo say Linda si me ni obi a enti na obeku mi to mo mla enti me pie kwatena ha bonten enti o say my friend bi kuna friend sister no ye fast say wo dwale no wa pie no wa dwane enti na me tie ni mo no wo dwale ye enti wo dwale ye no gate na kese na eda efie no ho no gate wo on gate dem eno wa kofa kledo elo ku gate am ko so ni bisa mesre no o mani into gate ni tobo enipa na obo wo no o se ye friend say me ba so me kuma na ye friend Linda
Wakuma. Me ba so. Okunu nua pa. Me ba so me kunu nua pa. Ote hen. Me ba so what yes high tension. Enti fikro na mu ana na onni nyina. Me ba so ai fikro na mu na me ni nyina. Se ye kasa oda so te se me ba so mekuma no wa abrochire no. Tobo yime ani ana. Me ba so me si wa fie ma ba me ma me fie ho watafo. Meba. Jina so meba. No munsio. Aruju wa kwa ba. Be me na me josu. Ho te sai. Nyame adom. Sisia na mabutu. Wakonda. Dabi. Onye bros da. Onyini yi na me kan o. Se usane de ende a uye bi. Ande na me. She. Ba me nyini ye de. Enya on. Ehu hia. Me suro se me pedua no bibi bes ha me. Ntimi usuro wo ho. Ntimi na me ha dan nyina no. Omo on se me penipa because me no benya ansam na be di mewu na be pramede. Today be from a few. Onya omo ye odwanfunu body ni bia. Dabi. Obi o ha ne body ni ye odwanfunu body on fa hwe ho. Awia yi ye ne mo ahia na ye hia se yi a mo ma ye nya dua no ma yaresa ne ba. Wadama fadom ye. Yo, ene na tie for me de bedom mo. Eye nya dua for ne agi akunwa kese yi. Menem se waboto se de mesuma botu yi. Esansa woni obi etifie na oma wani nka ya na areho. Isanse wukoda kura na usuro upia na usuro ti de bekan se ebia na yenua no bia na fever ha no ya na fever ntanche no woni ne tena ka ne na fever ntanche no ebia na high fever woni so hia nyedua wosempanimfo ekoma ne bi enom isanse obi ana dwunum da ho bia onye sa nyamransam no ti bia na bibi ha no na dwunum hia enyedua na dwunum ada ho ebusafo ye mama kwa aba eba nyedua fo hweye mama ni tuase sam redie ye nyame ya adom November yakowu ene nyampa kina ne esiburo nyamu na ye kekako na aso odi ahoden ena ekọ anayade ena ekọ se woni apomden dia na me kanfo nyedua heba Mr. Diamao se bomoden ne kope bi nenom esanse ye kobro nyade a ye kwaji ahome ye kwaji yeni na afe ya ji ahoden edi ewura fufufuro ne mu nanso samra manugusuei obi efrase aye no fen wontimi mpongeka ne ho wontimi ngoso ne ho dia na ye nyedua na me kanfo Diamao bomodin pebi nenom esanse ne emononso awie bi ebo no na firi nonso kobodu ba akundu binu ne de bonso wusima na obi aho yire no na obi edwane bonso ho ahyehyew ti sebasa na wentimi anum so bebra bedu febroni se dehydration bonso fe na oni padua na hojo ti bonso wonam ho ase wo kofom ase huhredo ase fifi boni bi etel eno na wanhwe ya ase akonya bi si o metena so na fe wakutu ahwe ti me kanfo nyedua heba Mr. Diamao se samre yemre boni ewia na ebono enya ewia papa ti bomodi ne pebinenom sina bi adane da obetimi anum nsuo bebre na watimi adidiye na watimi akora wa ho odin no na wodi agi wani bronya bre mame fa matrofo ne ma ya na mpanimfo se wotwi wi no ya na redesu etuato ebia na opesa wo sorry kodi djuma kakra ebia na otikam wo si ebia na samre pentema kofa wo ma wasi ye kam nyahomatrofo bi aka mefre bomodi na gya homan na brepem wa frem penimfo na yare bi atiti we fa 3D pa de fre doctor na ekachire no 0270 417 669 0270 417 669 eyenyedua heba Mr. and American for Diamao wobi wo ho a wose mididi ana me yefunu eye me ya ekwom de mesu ana me yefunu ye me ya wobi wo ho a wodidi pa wodidi anopa edidi ewia didi nwumre nanso dane da hu sini nipadua no eso tia na etie hwe na ehwan wobi obusa no menua wodwuna na wose bo menwene mekata menia na mada nanso dane da bo nsini pe ne so tia na etie afini e wobi kaba opam ye wontimi enhye bio obi trasa opam ye wontimi enhye bio ofashe ya na arabegu ne swati ama obi okro okoni pema no wofere ti obi wadane da ohyedem na otinisuo mekanfo nyedua heba Mr. Diamao etoda ya na utukwan kokro bi so e bia na abekọ ne nsuo na ewo ho no enhyem kunan enkoye nanso ne sanse
eskom de o na mpanimfo sinso ebe no ye hwe nkyɛnkyɛn ti no bonsa wafa bi ne wanom wobɛba no na afei akoyi nsufin na akoteta won so no ho to bonsa dane da no na akofa ya ready abrɛw to bo wa se ye osa obɛnu mo se nura kɔ himba ye nyinara nanso na ɛdaso wɔ hɔ obɛnu enuro pia ye fuade adurubia obɛnom nanso no na ye fuade ndaso wɔ hɔ me kamfo nyedua de amaw sensu fin bi a wakɔnom anaso kodi aduane bɔne bi ɛna ateta won soro ne ho ama won soro na keka bom ama dane da won soro ne ntimi nya adwuma ye tie kɔm de wa wo yefunu ye wo ya wodidi me a wo yefunu ye wo ya wo bo kɔkɛtɛ so a wɔse me butu a na me bo ano ye me ya na me yemu tutu me enso sabe me nyame nan me kamfo nyedua heba me hyade amaw wonya bi na wo no ma adie bi aye nsusanso se typhoid no ne nyina ebefiri hɔ de amaw osuo tia a etie no ne nyina befiri hɔ ebeboa mo atimi didi na aduane nso a wodi no ne pedua no ayi aduane aye nyedua heba Mr. na American food amaw bomodi ne pebi nenom wobo ho a waseme de medi mfie aduanan nso sabe metwa bra wobo ase o mekura de mfie aduasa kura na metwa aye misra wo bi wo mfie aduanan enum 45 watimi awo na de o se aduanan watwa bra de a na ayensem pi wobo a waseme a mentwa so mehu so bosume miensa na moja na ba ewo ma na atwa ewo ma bosume nsa na ayi ne ti emoja ne koreba ne na wotwe na atwa ewo ma na wotwe mi no ase aba obi seme de nansa na aba na atwa ebasa moja no bisa se de aka no ewo hene ada ewo ne pedua ne mu aklote asi awodie no emu ti sa ne pebonsia na awo ho ye ne den meka mfo nyedua heba Mr. Diamond obi asabe wontimi mu nsa ye meka menua no mema no mema de yemu yensa we obade a bomodi na kwaji nyedua heba Mr. sa wontimi emu nsa watwa bramo na mono ama samre wani ayentete dia eye nyedua ne beboa o ebe na ne moja no nyina firi ho Diamond na ama wodie no so emu ada ho bomodi na kwaji nyedua heba Mr. ebi o ye mame panimu wodi be dusia ekro watwa bra nanso dane da bonso ni pedua no emu hyehyew no boss mete ho ana machi ase asoja ewo ni pedua ne mu ya na mensa echi dwa me ya na menase edu na dwa me kokete so mentimi na mensa echi timi dwa me a na hyehye me sade ya moko afa me ho ma me wo so atwa bra emoja no de ya na aka kakra wo ni pedua ne mu no eni ni pedua no preso di asie tina dane da ma me sori a boss aja no kasatenten isanse ma me ho entoni ye wasem ho embasabasa makoma empelipeli ma me si ya na meni so ebrime obu ho mojadu akọ hin be nyina wanom enso dane da ne so bri ne dia eye nyedua heba Mr. na American food amaw ma me wusu nya bi ebeboa na bra na watwa no na nsunsanso bone ye dia bra no ne nyina afiri ho ati amaw bomodi ne kopa bi ma me ne nya ahoto se na be ya kasatenten no o ma emebo obeye nkase ma me wanya beye na memo yare ena ma dane da ma me kasa eye nyedua heba Mr. na American food amaw samre ya ye me ye wie sku abafie wo ye wo fu abomoden ne pebi famu abofra no se na be ye besiesie no wakotena sku mu be se bosumi enan entontom aboantontom wane na atena sku mu wawe no wanum ne moja samre ya obefie afi ne be yi ne ho wo be da na di akire no maame bomoden na ginyedua bi fama wo ba no free school aba no wakotena ewiemu ene esumu atworo nsohwe no tobi mano sena be ya ne nsohwe beba no na nya afi no okoda ya sabia yes wanya school na nso da ya sabia wanya school na nso ni ahoden ebasa ya na areho maame mma ye nto enuropa emfama ye mano sena be omuso benya ahoden na omodi atoa omu school so eye nyedua heba Mr. mamfa homatofo ne ma ye breno esua ebi na de mekan wa antiase ye ana wakoto bi wasmeto embo ya antwere ho ana wa ankyere bibia mu ankyere me a bomode ne frempanifo na ankyere mu bia wo pe no empanifo emfama wo sa 0270 417 669 0270 417 669 eyenyedua bomodin ne kope bi nenonom wo pe bi ato aye wo mrom Abidjan house ye kan ye mrom ampacho nye soa me nrom hotel eye kejetie ka ma bi amtie mfa so ye kese no wona samu kakra bi bo nse wo ekwan e paifa soro eba ashtown no
fa ho wonante basement numbo so nsanifa so hwa ye dan kese no wo ho kwa tonso mu na ko junction ye branch ne ba ko so wo ho enu achi ne meka se me bobo stores ne din ade be chiasa ne nyina ne so penyedua enyedua heba mister enu ne beboa na etri die malaria no ne nyina firi ho de ama o se wontimi mu nsa anase wubu a ene eba ade chine ma ne nyina be firi ho na bia na so tia na etie ye ka twose ase typhoid wo mu dia bomodin na penyedua bi na enonom wonya bi na no ma beboa e ma hoto so aba woni padua mu abusu ambani force nipa edwale wie na wankasa enwie ye bre na so memfa hwatofo na ema na yen sorry so 0270 417 669 0270 417 669 yo nyame ya aduma dasene ye besan edi ehia bio mo atia na be hu mi afeli o hey eye mama mi hu fere se ya akura mi hu am fere mama mi hu fere bio atie for atia donko papa bi agosi adutwa na awie wa ba be som no ofiri nyaduafo akache na eba ye 102.9 FM utek na utie awuraba no praya odekote sebe kukobini na odi begin jamo wo no edi nsunsu aso na bi abrewa na eba cho me sorry am yare sa me anya 3 days me so da ibia na me gina toilet im na me pra enti makoba bi be me ensa me ko e ne say obi di prayer abo me tobo sa de na ode ye wo no hima edi nsunsu aso obi abrewa na edi nsunsu aso san kire bi mu bio me pa cho me kra na da me yem ne fi so ye me sa me kra ho nto no me da me ta yare 3 days bi acha 3 days bi na me yare acha 3 days bi na me yare na sa me so da yen susu a me pa cho me so da na me gina toilet im na me pra enti me dwe wo na me nti ase ma me papa so went my jan come me sister when they see me ko bi che me baby ma ko baby 3 times me ko bi an so bi the prayer abo me ti gise ni pa me the prayer no e woni fi asa sambe wu me so bi ko tankola almost just a prayer no de ye day me di boni fi asa yes am so gise me ne kwa infie me so me ni wo bi a be so me mu e cham ne ma so ma be da mo no almost just a one fa prayer na money pani bia obe ye day esa me wu na me kra na fi me mu kra me na mo kwa Kumari manya no shwe ni waji ni miti manya ni pone Come here, the one kwa Kenya me. Sister, no see a friend say. But your friend Linda Usua. Okay. Atie for Muntie we. Muntie Asem Weka. Me. Everybody Yankupon, fear you know why everybody Yankupon. Me de Kukobin, Echa, Akobono. So what day, prayer, at Chikuko at Sakukobin, a Bruno. Yankupon, Papa, when you are a you me. What can't my be friendly for? I say, not 7 city. Papa, they can't so much. How they can meet you. Mom, I call away what they are men, expectation with your area. Papa. Can't some means, what they can. Linda. Linda. Some will born on our chini to my no crowd now. Me. Papa, if you want to say, would have been new for and every year you are home, you have thrown now so what you you per se a news here, you here will take a from young boy. It's not why. Okay, Nana ko se champo. And that Asem we abaya yesu. Yeah. Say ya na samu a wo kan say.
emi ayam yensa wako nyina no ya ponti a kire ne se obi de praye abono enti se wono so amfa praye na amuru nipa ni bia ono obewu sa ne kra afiri ni muko ena lenda no so se me wonye bi da no no so de adani so enti first just 30 seconds pe fatun safre lenda owusu a wote high tension atonsu ton safre ne cha akra lenda babia wo bia wote atonsu high tension usu no kra mmobbo se de lenda si asu no fon so kra ni ti lenda obi amu awfo se eye no kre se enye no kre se de wakuma no city ha wo ka no woso de praye abo no ti lenda nyame ya adom a ekina anopa no ndu na wo fie ha sei na ye ne wakuma ene na busuafo ni nyina ye ntenase na ye ntoto ne yehu baabi a suicide bode hono befa na mfa somdwe mra esan se wuwusu wakuma no susu na ye nhwe de nyame ya adom ekina ye de handkerchief abebe pa ne nisuo e de ama no tilinda nyame ya adom a ekina bra ye mu awfo asema wakuma ne ka no ye nyinni wusu kura no wobusu obi asem nipa ne nyanka kura no se de asem na si ahye linda wusu no mmobo tilinda ekina nyame ya adom a bra ne yensim konwa mate medase ene enkre ya wato amalinda amame awura wo se mia ya hodo miensa no akọ eye mia ye be sofo ho ana konfo malam ana mia ye be na akoi me ba so me ko malam mienu me ba chan ena de ena me ko D4 honso ba ko D4 honso ba ko omu nyina sembe no omoka me ba so malam mienu no me ko na me tina ase a no omaka sesai bobo se me dru a me tina ase o me se ra to me video echi obi di prayer abo enti ama o kra feel mu ye die ni na me se me pa so me ya Asante ni nti omo ya omo se na wo ma me we nti ya me se me ma me aka ba bo se enti ya na dia ba na obusuafo ma ya fa na me so me ni obi a me ni mi sister mo enes here enti malam otosu mi me kwa na wo se usunsum kra efi mu enam de ode ya wo no asa akan ya kra de ye mfa praye emu nipa visa praye de ye enya de papa visa de praye ne plan ode kopra akoko bini enti akwan bia so no bomodin a wo kra fi mu kra na onam na wudi awe weta wan hwe a wo kra no kra ebeku afi wiase enti bomodin na mu nhia na fa praye ni bobo ni bene wasum ohwehwe hu ni nyina ne bo ni bia ansa na wo kra no si ansa na okra ho betor no chese wo lenda wo ye ne den ba cho si gisam de plan ni boni bi na mi se twitwa na ni stu bi ansa na me kra ne ho ato no ne ba sa no wo wakọ lenda ne ho akọ pese bia obetwitwa na sum de plan na boni bi ana me pa cho eda na obo me no na mi sister mumienu e ofie na mi kru nso wo honom sa da na me kuma ne ni kru ne wa abrochi e ka cha mi se mi fifi o ma e fed up min fifi ho enti min so ba sa min timi ko lenda ne wo bie bi se makuma na na me so ekwetena afie ho no mo si min fifi wa me pa chaw madaro ma min so min timi sa anye dai en ko fie ho e dia na apesa ye nyemwa wo me pa chaw abedwafo eni mpanimfo e ba cha na mi di kan ka se mini obi a mini achitafo bia o pesa ye nye den na me pa chaw me pesa mo bua me me pa chaw mo bua me enti na me ba e dia mwa na ohia sesei papa na Krobea wadaro ma na meka se mini obi a enti mu de momu ame emwa bai na ohia na mi hu de menya me ho na mi hu de me kra no ebeda o mi mu a metimi atena se sesei malamfo ne adifo ne se kire wo de praye ne bi twitwa no me pa so ai na mi bu ne bi enti lenda no ye de ne ba ha wo de praye ne bi betwitwa na me pa so ai me sala me nta me pesa me se mo mu ame madaro ma okay wasem we entwa ne me pa so mate asam no kra ye nwura bu nsi sabe bibi nka papa nye grede sa ya chi wutu mu wo ho a ne enti ne ya tobo ne nyina ebeba enti ne ya to nsa frelinda no se wo wiosi na wansane si a nipa owe abre wankuruma no ye behu wate pacho mate akina obesan aba e ba che you atiefo jataba ne aposo adoma chede asem we yatu ahyeda momfa nkwa kina akina lenda no beba habi na owio nsi lenda dia jataba frɛ no na me e awadi nyankopɔn fie nyine boa awadi nyankopɔn ni me de kokobin acha
akɔbɔ no. So what they frye atwikuko asakuko bini de aboro no. Nyankopɔn pɛnwu bi nye bi da. Papa woni ma akatesi di me odi di me. Waka mate be frɛ me busuafo. Asɛn na asɛm ni musitie. Papa, me kan sama kyerɛ a. Ka wo de kan sɛm mitio. Ubesu mam akola we de do de ya me ni gbe akatesi we de gu me area me. Papa. Ka sɛm mensu wo de ka. Linda. Okay, Asem Beba Dabi fuangoma etredu mienu enyimu miensa na Linda sui ochina yebesa ehia ewo sa asem we ho awia future life smart food for Nyankopon hyira mo semo nso mota yachi ewo yedwumadie iso odofo se yare bi da so odi akini yese ahinta unhunu ba bi a yare na kosha Brian Chain ewo ya Bolivia Enterprise so full line alignment yene multi home dia nimhwe 0242878090 is our number yada mo ase ye ho aya adom wo kyena ye besa hia na mo nso mo de madwenkyira ba ho Nyankopon hyira ye nyina na emfantefo asemi yenye obi a wafrɛ yen se odi abusua nanim akɔfantefo ehene ho ewa asantemai mu ye mo nyame mpa ye ntachire nipa a wo frɛ yen nana onso Nyankopon hyira wo pa ye be frɛ oni edi nkomo. God bless us all. Dabrim is up next with Dr. K.